Me pacho o de fa camera. Moment pe ba bia se suma kwa hene kura moment enko. Ni enhwem mai. Yankwa day. Oh se mi twantro no so twantro moment enhwem. Aha, ewura na kanasem. Nasem na oka ye no me ba. Obeka no afidie so wo se ye ntro no watwa. Enti ni ntro na watwa no wo na onim no kure no ka no kure na mintie. Ah, no kure na wo no kana mintie. Ba bia dun de men ka hwebiem. Master, mon free police. More than one free police. Man. Because seven some phone a crack you person no. Dana ye can some no. Why we nipa wo frey. Now can o catch e gata ba say. Wo person ba be kasa nkwasi asam na ato na wo ye no wate. Wo ye nkwasi asam. Nkwasi asam na ato na wo ye no wate. Wa bodama na wonim nyansa. Wo show bi ba na oni ne da wonim sa wa repu no. Danu nya wa na afre ba off air. E ka kire ye sa wo person o kasa. Na dan na person kasa ya ka kire osebra ya ma sa akwanya no kama sama afa na ato odi nkwasi asam de kire ye wo kwa sha ga no mfa no ananim sa nkwa na ye bema wo ye bema sini obi ana wa bawo dam wo ye bema sini obi ananim nyansa sini obi ya ne ya te ya no sabe ye nkwasi afo ye nim nyansa wa wunim nyansa no wo wa fra ye wo off air aka kire sa person kasa yama sa akwanya no betina ho kan ye na pese oka wo se ntro na ba ye yitwa de na ye no kre kan no nso ya asem kan no nso ya asem fraka kwasi asem ka kire yama police me chew wo se oba ne da ye no nya police da be chew Baba Jada found satoso na mo ano mai we ne kra why good your friend say ewura ache fam Jennifer de Kobua Jennifer Kobua wo ye de ni chom ye akuapem ni akuapem ufri akuapem Krobea so fi adukrum pe udura adukrum a won fa ka nto aso bacho dabi oye adwuma ben bacho misua adepam bachan what hen bacho say dem wo kokobin new site efo ase kokobin bacho dabi ahenema kokobin bachan ho na ate bachan unu kunu nete bacho dabi na ne hwan mene me bra one obra asem ben na enawie yi ede waba manim ha nyabotre sha asem na se chirichiri memu na mintie ekwan so kwanso de abokoda etwa mu hu me ha nya bone so be ma bi na ne mawo start asem no eye den e ba ne sei mpacho mbra de me betina kokobien ho se mi mesua adwuma mi school ma nto asentina mesua adwuma ho ya do free akuapem mam mpacho de bia ho de mi free okra na me wo ma me mo ho jejeti mpacho ti ya do free jejeti eba kuma se ha se bra bi sua adwuma e na ye dai nti na me sua adwuma da bia me koma adwuma na ma ba me bra de ya o tututu kwan o ya construction to tututu kwan do ntina fentina me na yele na na ete nti da bia me kwa adwuma nti da koro me kwa adwuma na me hia brantie bi o kwan so ana o chia me na obi sa me se me ho tesen na me sie ye na o si da bia o ta be hu se me twam ha kwa adwuma na o pema sempa na me si abrantie na e ka sa acha o pema sem na adwuma sua de eye nti menyele me ho na me nsua na ono anda e se tufu yi pa chan ana o si me fa me number ma no ana me si da bi me fa me number ma no obaji pa na obeka se opeme me sa na o ka kire no pa chan na me bra mfa ma mba ha se mbe me masem ti me mfa ma no na o se mba de ye pesa ankeka no bia na oje wo number e kire se opewa na opema asem keke ne nyese opeme nti me mfa me number ne ma no na me si yo mate ana me de me number ne ma no ana me to aso na me koma adwuma ohunu nyansa ka sa asem ni nyina echi no o sa de ma no okay na che so no onye na adwen so obepeo na emom ebi adamfo bi no opeo enti wudi ama no ene ye den nti o ma no afrem no abisa se de me hotie ebo nso afrem mi oni mi didi ablabo mu nkoma na otututu mefo boy no mpachan nti ama mbe pe na asem me fa nti se nua bibi kire me sokola me ka kire no o mu abi ana aboa me e me bi kura me mpaboa me di kwa adwuma se o na eto obi ye de
ede maami nti me kura de wa ampe me da no afa ne so ye onua afa ne se me nua nti bibia de chiri me so bia me ka kire no nti didi mu kwasi da bi na me pa asori a me ko fe no frɛ me no bi sa me se me ye den na me so me nya hwe na me fi asori ba ye kom na de me no so na body ne niam bi ye den e wo ho body ne de ani ho akade tema koni jeni ni esane ma no ti said ye de bo apisie okay nti member gina me fa nko ba mpese na me mle ni bi na no de ondi na me si yo mate na me beje na me de ko ba mpese nti me di biwe na me di bi nso kokoma no se de ka ye ni no di wiye nti ati wonu mo sa ye o de koma ne we e woni fie na che se wa be hunu ni fie mpachan na wo ko hodada on se wo pe wa fa ni se nua bibi kire wo so a wo ka kire do e kom kura de wa ma obode ne nneoma ma akono a e no wa bre ni bi woni fie ho e na ye dai nti ati wonu mo sa na e di nkomo di mi di adwuma mu nkomo se adwuma ma huna ni so na mi so se de ye me madam twitwa mamia mitime pam na akase mia metime twitwa ni twitwa ne de menya hu na ni so ye na o se menyele me hu na adwuma sua de eye nya obi a ne time sua adwuma na obi sa me se me na obi wo ho no mo sa na me se an bo oni ha no mu sen oni ha na o se me hwa na ma anya me masem na me masem de enye boy no na ekasa o tuufo wo me masem ho mpachan nti atititi wanu mo sa na o so mi mu na o tuufo no mpachan e no oye dey o twe bem no o so mi mu o ya o dey o so mi mu o sesei o so mu sesei o so me no fo na o sa so me nsa na me se me mpesa wo nja wa so do fo mpachan ade wo firi Equatorial Guinea na mpachan de minim da wo katwi mpachan se Equatorial Guinea fo na peno fo so wo so wo he o so me no fo no sa so me nsa ho me pam chao abaye ya wotimanim hai ya wo ka se krache ne so ne nofo no mo mama ye kete dodo adai wo pe so mama mfo hu se mafo ana owurai onye abaye aketoa wo ye ka se enuoma wo nuoma mu a wo ye oba mu ya ni se nti ne se wo ye oba obosi ankasa sabe nofo a woka no ebi wom pa ne nsa na a woka no ebi wom wo de wo pa hunu a oba TV no so a be hunu okay enti wo so wo nofo sad be ano no ana esoro osom like ordinance ato me nofo so omiai mpachan okay en omia ho no omia he biem no ordinance na me nsa ho na me so onja do en we nso efiri hibla beto nkomo na ye dini mana no so enye bibia adwumboni bia samba ni na me se adwumboni bia samba ni ma wonjai nti o so awekoda bed ne so na me de na me gusu ti wono mo se ehwe film ni ti me hu ya ne se odi pillow afa machi akata miti wa sorry free bed ne so ai afa sumye mpacha e de aye dai abe kata miti no ka me nse ko machi no de ne nan sisi mesele so no bi sa me se me ma ne na ye bibia na ase ma ne nye na me se na opese oni mi ye bibi kra ka kire me boko se meti ase we ya wo ye munim se meti ma fama wu ana nti omi a me cheye na me hom ye kura nti na me ka kire ni se wudu na wo hom ete mi nti me nya me ho hwe mi no de sumye na mmia wo hwene no mi kika mu kura enko bebia mi nti me nya me ho hwe na me ka kire ni se wudu onja mi a meja me ho ama ni no mom ye sense obekumi no ana me ja me ho ma no ni mi ye bibi na wo sha atade be na me she straight dress Pachan. Enti die ebia otumi pia sei ni bi wa yi me ho kra o de nensa fa me anda ne nchen no ni me bi wa yi me ho kra enti wo a wo ka se onyai na obewu eye sen se one ne be dadan so obeku no wa nworo wa anda ne kra stella me o ka sa na oyisu me na aka me pese me nsole nje me ho na o sa aka me to o de ne na isi me su na o de nensa fa me anda ne nchen o de fa ho sesei anda no de wani bia na etia kakra en o ye ne dey o de nensa wura nchen no pijae na o de ne be ma hye me ho nti wo be anda ne ho Pachan wa be ho Pachan e die san sebu krachi en wo no dai na ye dey enti wa ndia wa woda hodin ma no na ye ode pacho de bi nti we die feelings be na abete ade kura wo home na nka ade be enjoy no ate dada okay ena ye dey one wa dawie oni mi we mka sha ni se
There were in meaning Casabi, meaning an unfunny, dear Siwa, because Obia family say Miniano, on dreaming. You don't tell Dromaminum, no man quang sing. O catchereno. So on your day. On third Dromaminum, man quang sing. No catcher, Mr. Watty, or better Dronamami, and also one time I draw us in to say the boy a home by emergency contraceptive. And also one time, my friend or the metama was one time farmer. And at me too, my dream, Tibusumi knew you know. Me pure damn back. A swallow pay. Ama Patro Debbie. Okay. And I make a born a man, you said, oh, yeah, and he say, nice you. Make a Chinese won't be a way female. When student Miss I knew about one before seeming man, see a bear and a Diana. And I'll catch me sending me conquering insane. No, ban no honor saying so. And I can say, one may be will not ban on any or relationship, and I say. And I'm Miss Matty. May cry me person my master bombing become a black to send me cry. Oh, yummy would dear, tin send them a queen. It's Madame B. War, your honor, some friend matters, and I may call no honor, sir. And I may do go tune and him say, Menyam na me pese me, na me to my jumaso. And I see me yin and Mr. Send me cocoa easy see no infections be brave. Ebi animal ya funa and fire won't be Timemo. Me wa, me yin bruce be asa, me cast me soon, you ma. Met me as soon as and Timemo, na Miss Matty. Mammy, the two was half for no. The old called the Hosenka Wuko insane. Or my room fanning insane. And wo two safui. Good, and a yet. And I'm a bad boy, and I'm a near the me call no monsieur, could see, no. No, so no dear attention now, Madame Nakasa crowd, insane, dear, and was that now. Yanni will say, Nam since you say, you're banned, Diana. Ono osina down for biton say ndro no mudi nyinse ni bi nto beto bia ono boy na down for me pa chan eton nyinse yigu aduro me pa chan enti obekwa akoto bi wo no na down for ne ho to aso e na me ga chan ni say okoto bra mi sisi ana se moja tumi na me famu a na me ye ne den se nya hospital a omodo omonsa be hye mayama me de na okoto adura bra me de amennom biko mi suro nti menye nti madam bi wo ye kromo abi a me firi besua adwuma wa ha no mi sen nti mekọ ono no ho no mosa na se mekọ de besi bia no na ma friend na yeden aka ache ni me yansa na masaba kumasi abetu amadwuma so na me kra me bra na me ne tino na mekọ me ma me na wo bra na hu se wanyem mpa cho da bi na mo na mane ba na me che ni se me yam ba sa na ma me yam ya mintimi ndidi mintimi nya hwe na mekọ me ma me mo ho no mosa nti me kwae na ma me kwae se bia o sa na yem sa ba me de na minim se me ba ma kan kire me ma me na me ko nurse ni ho no mo sa nti me kwa na ka chem se do no o de be ya ma me ni 300 cedis nti se me de ba dia obema madru no o de ya ma me na me frɛ boy ni na me ka chere ni se me ko se na madam ni e kan nti on fa sika ni send me na me nyi from atu amadwuma so dira me ka chere no chem se adwoda adwoda so a oye adwuma be wie po discan be send me na ma ye afro na me smart adwoda no so ya me frɛ no chem se ne se anka scan nti mi ma nye ni week odi ni week sa na nyi se na nya 2 months e ko 3 months na me fa nko hospital na me nya na ye fun yale na agya me mintimi ndidi mintimi num so be okwa 2 days kwa na me ndidi ensuo nko a na me ka on fi me na me ka kire ma me se me yam no enya hwio na nyem na me nyem na me ka ma me bufu mo bo masum tiatia me e pa mo wi kra fifi na me ko pempeni fo o ka kire wo ma me no oye dey obo mani so odibo obi a de wa ba se besu adwuma na afi de anyem no wakonyem na wa nkire kire mu kwan e fa so aboy ne de wie wo wa nkire no ti wo hwehwe wani so sa na ye dey na me pie fifie na me ko bom pani fama ne so me pama me choma me na de onye mentina me ya adwuma de ahwe me ho no me ka kire ma me na ma me se dani de esu no de ne ka pre de bi nka me nti bi a me hwa me ho na nyi se no so de nya aba no ne nsa da me so nti o ma me fa metina kumasi anu mi se na bibi ya me a o mu de ne di aba abeto so na me se mate nti na me ko so afre boy ne ka kire ne se de me wo nti ya o nse ni ska ma fa nko hospital me ka audio atini na wan se na to mu kwa da me friend no a block me line boy na san block you lie aka ho
on send you scafa ko hospital no block your line me no say block me de ma me nso phone friend on nso block me se me mfre ni bi nyi se na ma nkwanko nda akra na nya ne ba nti akwa me fa so amehwe me ho de emfa no ho na msi you mate nti me wo ho ne de ahya se na me tonton kwadu na me de hwe me ho e wo ho me pa chan JJT ho me pa chan na wo ton de en kwadu ne nkate oba pemfo pa chan o de kwadu ne nkate ne kwa achima pa chan to aso na me de hwe me ho sa na me wo ye me wo wie ne nso me ba ha no se be fa me nyoma me ja no ha me ko ma me fa tade ko nti me ba no se na me ko fie na woti mu no ana me de number akoko ja se me number me use no nti boy na frɛ me no se ni miska fa ntoto akwala no ho nyama no ni niam ayeden ho nti me frɛ sister ni bisa na se number no de ma boy na o so fie adwuma ba ya de number ne ma na no titi boy na tete number ni ba chan to one frɛ me na me tu my dream nti kwa aya kwadu no na me de kwa echi na me bre dodo akwa ni sa him echi na me ble ja wo ye no so ko so aton kwadu no pa chan nti wo kwa na akwala aketwa no hye wachi onya busumi mienu kwa busumi ensa pe na me hye se de ni kwa echi o de ye ja su no na kasa na me ntie wo kasa na me de ni kwa echi sa nti mi ja no na msa beton kusua ni ko eno so na kura ne kam hu me de ne ko echi na nko fu di matam sa o di ne ton kusua ni makuru wo hye wachi no na manfo di watam sesei na akwala ni so na onyi ya enso toto no matam tobo hwe ewiase wo ho ya menhwe sani obi timprimpri na memfa mu na tayo saade we esi but nipa no anya obuada onso wa hunu na so okwa onso wo se ade no odi akora aketo togosi mani bi nkodie ne ho kire no ade na bi wo fi anko be ka kire o se ya ahamaire nie bom ya ntoto bodie na ya nidwo no na ye wi a ye nkwa ahamaire dwe ebi ni fie enti ne ye kwa ahamaire dwe no ti ude akwada ne namu no o hye wachi abosumi mienu akwada na de ne ton kosua ne mako na manfo nso di watem sa akwada ni sa ene ye dey nti bedako me kwa echi ti medine na mu na me wo no epu ni nti si June July ni na so ne toto sa no nti me na machine ma na me hia papa bi no crack no ginae no bi sam sa de nti na crack to say medine na mu nso mu to ade ana na me kire ma asem kire no kire me sa chi ni mi jai obema mi ska dia hwe akola anti mi nya chi nti efiro ode papa na hwe akola ne ma me se anti chi mi ja ana me wo fie nti o hwe na nti mi nya 6 months na o sha se wi ai na me ka che ma me se adwuma no me pesa me sa betua so biko school na ma nko nti o se me sa ti mi besu adwuma no na ma me so ndie me ama brabo de baby ya me ama sam na msi ti na me paake me nyama na me sa ba kumasia no se na me besi me bla no de me ba hafe sine so na ma me ba bitin aye nti me so la me akwa ni hyemechi e boabo me ho ne de ne kwa adwuma msi akwa oba skata ho sa no hadwen me madam mama adwuma kola o ma me nye adwuma na me ka kire boy no se akwa no anim se eya ni ba de atwa mu de o ma ni ntwa mu ko na do sorry thanks discra no be ya ma kwa na onyiman na me function no so me ka odi dima tam sa di ma me mu nyina tam o ka kire nso o ma uskan fanto aduane ma akwala no wo se di watam odi ma tam sa me nya jimi fo ade odi ye me nya na me me anche no na afi na me ma be kan kwasi asem di a kire boy no na e ka sa kire o pa chan ta kra ne de on hwe ne ne china ema me bo me madam kra ma ne nyina gosi ka ukọ obia na odi watam na me tu ma adwim na me amehwa ne kakra klasa se o nante ye no na me hu obia na ma church a kira ne se na ya de wo enti onimbe ma no busua ni bi on kira me na sister bi wo o kira me bi aboy na busuafo ti na me call ho na me de kwato ma me no panim se ni na bae na me no na wo ono nso won hwem mombu amene ahwa kwala no na ka de atwam kura de me hwem ni bibi amenka se meje de aka ni
do so on sha kwala ne keke mami na me so minya kwa nsu majuma na me bre me kan no mami o se ne nya asembone ya asempa na akra no tobo super hini udodo tobo relax ma ho relax yeah inhale in yes ani e kan no now I ne out breathe in and breathe out so utimi kan inhale so sentini e wo inhale ye twe say no so wo twe mfrema odi for me fa me inhale na inhale in chikom out mema suponi ni ubio ye ni nyina esi wa odi for ni nyina esi wa adomalisa owo kwada so hilltop osena na ya Krobea asante ofutu pa wo de mayen no yetie pa lucky boy mpesa abaya no ba form kakra why na supporte ko kakra osena na good job ya bomo abaso no adwumaden amoyo gracious love osi akra Krobea me wo Germany na me hwemu dwumadie live eya achi ame boss master kujo mame mate o boss nso da aseso aka no wate na nasafo kantanka berema osi nyankopon hira modwuma so ya bomo abaso nso eni mu adwumaden amoyo adomalisa no oka se ewura ya asem ya wo kan dia na Krobea areho na ma broni no se ewurade ma breu nipa binom ye pataku no afa dwanwoma no de adura ne ho bonsu eno se good afternoon na Krobea woni abusua ni nyina na awie me dom wate nyankopon hira mo pa Krobea you are too funny pa no at least ebe ma won so asrebi me pesa won so sre awie abo sribi why sre na honto ewura eye kakra okay enti uko na busuafo ne ho no wo de akoto wo manim no wo nso kan ade an kireo na me de kwato o maame manim no na maame ka kire me se we de anya de bon bia nti obehwe na o mahwe akwala no na me si yo nti ode ne number maame na me so meje ne number ani me ko fie nti o ma no afre me bisasa de akra no hotie ma che ne se ne hoye enumu no bejare ye mba no bejale yale anya yale ketua me bo kapa me from me bia o se me wo yi ase oni ayi ase wo dwem o wa ha me frɛ na saa no be kapre kro mama bia mfa nhwe akwala na me amehwe ma ade nti se de ekwa adwuma no ha me otimi tamade akra no de akobbo me madam no ye se esanso na etete me adwuma mo onso ye dos me nkwa anso na me kura akwala na me ka kire ma me se me sele no omna me fa akwala ne nkwa ne nche ma me nya kwa nsu adwuma de na hotwe bia de me ma chop money amedinu me de best no de ahwe akwala na ma me ka ma mbufuye me madam nyina ba ma nsa na ma me bra be fa akwala na ma me no be fa ne de ne ko nti o ma na ma sen na me hwe ma de nkakra nti me from ma me ka kire ne se de na kwa mi nti mi nhwe akwala ne bi to onkasa nche ne ba no nhwe ne ba da bia me ka se me ka me boy de me nka se me ginu ho dia ka nim na doso afi kwa na akwala na obekọ school ni ade ntu de onhwe no na ohwe na ye no a ne ba kenya ne ba ha o kasa kro odidi matem didi mi ma me mu nyina atem na ka me nkoso ha na adwen e wo akwala ne ho na o ma me se wate one ne be kasa da bia wate one ne be kasa nti me ba ne san be yare na me ko me ma me ho last month ye twem ya nti me ko no mo sana me ko hwe na boy ni so wale Saturday 2 weeks ni Saturday we ani 2 weeks so boy ne ware na me ka kire me from amene ka kire ni sa wale ne pa de me ma ne maso sa boy na nhwa akwala na me free me ma me mo aba betia ware ni ma ware ne maso because me ti wonu mo san me sumi ye obi baba ni bi one wa mama be wo ba be ma na me no o se mama obi afo sim ni ma e bibi nto ni me jai e se me nkwa na mo ha me hwe me ba wo de oyira na wo ne wo ho ne na tena sa wan ka hwe anja ne se onu obi awo ama wo ne ware se me na wo se ma blabo ama me kwa adwuma akwala no ho adwendwi ni bla me blenti no de be kire me bia ni ho a ekomitrim to ama no mehwe ne bancha wale nde me mane maso nti madam fu soja ni bi kura ka se de me ka no kwa de boy no hu ye na hinto se ni miska se me fa mbla kumase na metia ware ni me ka cha ma mi so meja ma mi so ndo ntime mba obo wonti ni mu ye ne ya wonti me ma onde wa hanso ma me ameba dia onde mfa no ho
na me madam for sa afre me chemist minjai no wale na wale abayo ane de onye mehwe se nke me na me wale na nko bi ba be se na nke be ha me ntu de mintwa achire ne ma pede me de be ye boy ntu de mane wale na me sign enti se wa ware na wotwe mienu nie me pa chan abaya na no ne wo ho sa time no a wo kekere wo ne wo dae no sa abaya na no aware no me pa chan enti abaya ni nim se one wawo me pacho de onim me pacho se die enti no aba ha ka kire pacho de enti amaba ne se akola no misua adwuma me ho kire me minti me hwe no na boy ne so me ka no odi matem to mo kwa do se me mfa ne nkwa nti na ho no mo sa ye yia me se mabusuafo nyina nim nyanse nti ne enti me nya ne hwe no me tie mo pa wo ye adwuma ho eni na me da beda mo se mo mboa me no nhwe akwa ano enu ano no pachan Eddie pa denso ebeye mre wate pacho good Eurai Jennifer Kubwa onona ewo yenim ha enode na re husemi abetu yenim na nka ye ne bestie sesa na moka no eye ne bestie se no ye bestie pachan eye na damfo ne nyonko brebo boy hu no o se fa number mame onu kra de o ka se mo de enye se ya unya je number na de to aso ne se wo ba bepeme o se o me sho pataku se no akofura udwa anwoma media mentesa e ma de eje mo number de ba mu trimu anu no enye sa ti di o start ye afutuo na ba ya ne de penasem se wo hu ade ba ko a oba bia pe eye be mo odwen ne ho enti owo sika be ma ne hwe no be ma no adwumanti oni adaje osori a onam nkran okotamale wokosunyane woko ebruchire muntie o na be ma foforo bi akohia no no agene number nka se sa be ma ndi oni adwumaye ne obofie 24/7 na adwuma ne nkobo be ma isori a no afre no hello mame na ho te sei wedidi na die na ekọ hwo wono no oni adwumanti wotifie nko a ne dia ne nkomo ene obetumi ne wagina so bia wanawa oba no bedwi ho akwadwe yi me kunu nya saa bi mame me serious boy ya me ne wo hoyi ono ne tua o bills nyina o ono de ne ho hwehwe so o de ne ho hwehwe abrabo ne so nam ha ti oni saa daage saa bade ne dia ne nkomo a woni adwuma ye no ono anya time mama o say we di odwe me ho obehwa pew no de abono enti we no krache ne start abrabo mafutuo yere ho ate menye masem na we osio afekura na mifira asore yaba na mba bedu aduane bi akura ni hokom de bozo bra why not me wo bode makonie nyaado anie kwansusa na eje ne mu nyina wa ha befa kona koya aduane dibi uwi abremi bi na mini so ndi odi nisa ne nyonko wakoye bode apesie wo ma skama to ko bi ka ho pachan wo de ngugu so pachan watene de e de abre no eyi na pesi aka ho abrante padi de awie na wa body we si wadim o hwese ne ade ne tie na oda ho na opini awura no odi nka be mia ne nufu abaya ne nufu ni nso mu edu owe nufu no hu se ni o ma wom no wa feel body ne kakra ne nsa ho on say yes body ne tem no first ye no de katana no ne o hwe anu owu no say na wo pɛ me awe a kwa we so ene e ka kire me nan ne nka e bia mini nkan kora ante ase e dabi amaka o say ne o de jai o hwe anu owu so obekume de a ma minjai me ho mawo na me a minjai mawo ene ono a jai ne ho eno kora na nda we no se boy na anwro obi wa anwro obi
ayesa akwa ya wo Equatoria Guinea akwa ne de wa ye ne hu bi wa Equatoria o wono guess no form office wono enye ni nyina no owro ebi wo ho a wo be table ne so anu atamo no okurakura usrem no abe enti wei ne bestie ne be anda we ne ho na pau na wo ba pau ni wie ye no akwa said that test you wrote the results has come but some in the snow ye no na ewure ya fefru na edidi mu aba bedru sampempen so yi krache jata ne ne mma no yini wo ho agro owura no ni di de sai Chodi Chei Thomas dodo na anim si afre de sai Awuche dodo na anim si afre na wuche ote hen pa short ampetia ehia ampetia kokobia ampetia ahenema kokobia ampetia eho na wuche nete oya adwuma ben patrol construction edien wo ye wo construction mu wo ye mason wo ye plumber wo ye carpenter wo ye dien osida yankasa nti wo ye mason ni awuche mason ni a wote ahenema kokobia ampetia oware na wotwe mienu nie oware wa hen patrol konde minim so ne yire ne ye frɛ ne sɛn unim ne din okay Thomas Chei wanya miss call efri na Krobea ho wamfa wankomi nua ma ne ho wahu sa asemu ye be ma de a wa ma be ma na anya ohu adwuma o be ye stop wa kire mi nua no ma do ne ye kire ho mo so no ma akro mo de ba enti wanya miss call awuche wanya miss call mo miss call ne mame why enana mabroni mahu why critical dofo nyankopon shirawo osi bestie with benefits pa we dey na nya benefits woni ni mienu na motaye sa de na na mpacho debi eto de bi ana de homa no mpacho debi na one wo da no ne ho ba no wanhu ana mpacho se no waye na me fili bibia na me struggle se still am sorry but still no de na ya tintim me na so na oye na no anchoto some was style bi amutumi ye na mo Odifo mo was style no share hey Odifo I'm talking from experience hey Odifo me mpushi me oh ungo si abre was stubborn da o abre was stubborn o de be how oh okay na denti na asem ni si ye na wan kan kire wo bra ami anko ye police case ami anjero ese na me ne tenins na me mpese ye be chi no ahya se na me ka she no ka ya me se obeto adru ama me nti na me bla ni nim ho hwe nti ma mbo me bla amane ene one se si a wanu ho se wa ma obra amane unso no asa kwa aba edi di watem se wunjimi a ade na me ye wo sa wa ma police ya nchebe onfa ni watem patron no kwa na me bla ni gina hobi na obra ni gina hobi Dr. Abankwa Odifo nkwa ntabisa kwa aba Eburu na Krobea o hote sai odoma nkoma na dom bibia ye boko katachi ye da nyankopon ase ewura ya asem ya wode abai o wa asem bi busa asemisa mama mi yedu bi da se eburu na Krobea maybe se ewura ise ebra otoba anase Krobea yerifisa nte kotoko be ka se wo fa afuru no o mane bra na na wote ne nche ne hu be mako a se bi nyado wa hye ne nyinsan no ya no pacho debi adentia bra wanim o de fansa guso na kasa pacho ta one obra nete de o pa kire no no obra na wote ne nche nsu adwuma no wa be fa bestie wa be fa benefit de awew amo afa afuru no agya kokko ukurum enti wo bra no o ma ne ya we pacho debi adentia menye mia na mekọ ma me ho ameka kire no onu ne bufu mi ntefi se mekọ no ne man kasa biem kosi se me wo ye no Odifo you okay emuda ho okay na enyambia brantie no ebra wote se wo be ware ana se fa akra ne hwemu a onhwe nyina no eye wanije pacho anya manije
me bo ma mi amane no ma me ka che me se minya abotre no bema wahwa akwala no nti awale no asem de man kan ho hwe because again de no onye me hwe nti aha me so be wale because no akwana me mpe no say nye girl no na ebe ware eye boy no na ebe ware e na boy ne so afa sa akwanfo wi so e de anyem e no won hwe akwara no wagya na bo so nti na wo right so obetiem a obetiem enye girl no na e ware boy no eye boy no na e ware girl no me na me mpani nti no amba ma adwin mi se me se no first in the ba ma adwin ba mi se yi mani se ebe ha girl no na nipa ne so no me kwatia mu na se isi amempe no nti asa so ama ha girl na ma mi jaye okay yo bio ebra onyinsen ye nyinsen ni mu onu masam che se be ma ye bu nani aguso wanye na sede se be ma ehwe oba owo ye timpenten kwa ni mfifire nyina no sabe nya do otimi nya nuhu bi kra kan asam de bi kire o awo na chi no otimi to oba ne din ana pacho dabi be pim sa be nyina on to oba ne din pacho dabi na akola no oni mo papa pacho dabi dana ye ba ha ni se na me ko o ma me mo ho no na me de akwala ne ko no musa no hu na be ma ne hu no pacho na oje akwala no ana we kan mo ne akwala ne nyina pacho dabi o ma me na je no na o maame no so ana be ma na busua no so efiri bra nyinse no ba ye nyina wode asem no koto o manyim ne sabe nya do o muntumi nka abodwo nsem bi ana ewo asem bi ana sikira asem bi kura emfanto wasum pacho de me friend na on ka hwe dana na o ware no na me ba no so ho mfa no nti me fro maame no na o se ne 100 Ghana mam se me fa akra no ko hospital na me sika na wa se ne mam ne de mi nsom me sa se ne na ade de ama no ma me ka se me se e ma me se ne man me ma ne wo ho nti da me phone me fa me sa boy ne send ya na o maame no o maame nti wa send maame ne sika ama pacho de bi da me phone me fa me sa kran kan okay oba de achia me akra usanse mi krachi ora efiri se woni be ma no efiri da mo wo ye wonyinsen mu ebe pem sabre ya ne o ka se be ma ni sika dodo sen na aba ho pacho ni wansi du kramba efiri da wa no da ye wonyem ye ebe pem sabre ya ye ne o ka sa akola na nya afe ne fa no ni sika sen na abedi ho pacho ma miskada wansi di krada pacho debi ante wasemu awuken ye no kore pa pacho ma miskada wansi du kroma mbida enti be ma ni nyina so pa ene den ya enti o se onfi wo oka hia mi se mi nkonko yi nyinse no no oba ho onye na adwen so ne mba wunti man kwanko yi di akola no onhwe ne ne ba na nyinsa ya akoyigu no 3 million wa uko okrum nipa ne ka so obeje no o sende de ma o pacho ban sene amame enti na nka kwan be na opesa ofa so anyinsa ne seye pacho nde minim ebia se ono amfa ne nsem mia na fu na akora ne mpiem fa omrade a nobody knows afei ada oba ya ko fie na boy na ofie o na akora ne se wachi no pacho no ho e de na o kan ya amono mu ha me kwaya me ka kire no o kire me se me fa mfiri na ni so nko na makwa wo akwala ne de wonhwe nti me fa mfiri na ni so nko me nya jimifo a enka me oye me sa no enka me mi achi na me mayi mani ne ma wa wedia o fa mfiri mani so nko me fa nko anti na ho no mo sa na mo ka asem ye fle na obeba na me si yo mati afei ukobo wo maame ene wo bra mo nyina ma ne be pem sabre no wabusuafo atu anamon bi se ye kobe ma ne so ana na abusua ne so akwaka bibi apart from se wap wonko akọ ho no maame de osu wadiji na tem ena enye obuo ma ne se ono no be sole akoboy ne na ase nti so ono na ahunya nsa se obeba ne na ase de on de on sole nko ono na akwala ne na ase nti on tu hu anamo bi nti miami ntuma de hu anamo obi a wagimi de on sole nko tenya nsani na ase nti on de onko bonka se mo se o maame se wadina te o maame ne kasa iphone so ana se sei ana ye de no ti se wo na me ne me black ho no musa no didi na te na mbla friend maame boy na mane na ambulance bi se maame bi sa na mche ne sisa na okan wo ne o bra ko fie ho me pa chan ebrebe ya me ba ha foforo no me tan de akwala ne ba ye no adana o de o ba ne ba ye na so ko no ne o bra ne ko ho me pa chan se ne me bisa se wabusuafo atu anamo bi na so ka sa ane wo ne o bra ko ho pa chan ndi o bra nim ho na wo san didi atem pa chan o bra no wanyini kakra onno ye me bra enya me maame ba akra o de o bra wanyini kakra o be mfie sei be 39 na wo hwe ukunu no a wo ba ne papa no so be mfie be sei
ono be 28-27 28-27 and we did 39 at him mpachan and what can be found mammy was so mammy a day o se me ne maame ne papa mu na yenim nyansa nke nim nyansa nke ba abeche no and teacher mammy na hu na mu nim nyansa mpachan samum mpachan okay why okay ndi akora no hu no dakoro pe we hu na to aso 4 times ebu a me kwa adwuma no hye mechi a o hu na no akwa dem ene da na ye de ko maame mo ho no boy na akwa dem so ompa akwala ne kura ni mu ahwe wodi kan wo ebia na mpachan woda woni bada mpacho dem woni bada mpacho dem akra odi ye okay yemfa bi nsi o se krache no ye friend say odi Chei Thomas aka awuche ya owo ahenema kokobia mpetia mpachan ma fra awuche phone so de me ma won kasa asem we is not phone matter. It's not phone matter. Enti me ma won kasa phone so me mfrew no wa kasa phone so nemom ochne bna me hia wo take ha oba de achia me akra tonkrama awuche Chei Thomas aka awuche se ochna nyankopon ya adoma me hia no tonkrama no Chei Thomas aka awuche so obi tia omona mane se wono amu so na etia ontie nyambo a wochena anopa no nkono yehiawo ewo fie ha woni wo maame so maame so okumase ya woni mo maame ni din mpacho debi yo wo maame fi se asem no ebeduru maame ene papa nyina anim endidi amoka ya akosie no moma yenso ya so nte enti awuche yehiawo ha cheifo de o kan ye header nyini so mse chei aye ne wa de most chei on the AI evil o si nipa ye evil and wo ya gu cheifu anim ase ko so ba be san ne ho no ndi ye hia wo ha no mo echena ndi obi a wotie nka nkere no se opene bokọ de a omra se so be ma ne metiri so se wo ya ye fronche ndi odi ho ni mu ndi o ma de a ene wa hwe ya ebeka dem ndi akra ye to nkra ene ya de atwen enyambo a ochena okay maame ne hia ne ha denden adisua ewomu no 2 minutes pe odifo maame mfama o odi echei dia menta krichi adisua ewomu no echene nyambo a chei beba oba be kan de da se eburu nana maba ne mabunu a etie dwumadie na wo hwe wa ba fontentan so entase de beboa wo ene de making trosema ka se enye hyen nyina na yesika bio enipa ntie ne nipa nhye ne nso Petro enija entumi nhia ye onipa bi wo ho a obeba wa akwam ubehia nipa bi ketremade emrade krama ho brase odwan ho brase wodi beba wa akwam no sebi enyaado enko yi nanim se patakukura de ba ya ka wo pe ba bi dwane fantem ababa yi migidi ye se wo hia no na nkekoba ase ababa wo ho ye mefe mepewo ne pese me no tena anase mpese me no twempena ana dano kura na wode aduane koma no ka me pese sebi enyaado me ni udi akatima kapen agora eyeniema mienu ane da bi na bebam but enipa dasania sebi enyaado ebro ene abro ni sum empa yetrimu da no unhu nipa trimu asem se na baba yi ni man ko odwane ntempa emponko de aduane ne besoma but ofano Christian sister Christian brother wafana damfo waye ne papa bi enye papa ye bia na boa wo papa ye bi ho obi ye wo ana wo ye obi a fa measurement to ho ababa yi di obeye na afamu die bia na oyeye obi beka se wa ma wani ana ho ena ode ne ho hyehye be ma debi ekomu deme wiase ade ya eye niema miensa aho kire ekom ene yade no bi ba boa de hia dem sa niema we wa boa na ma ne kom so ate wodi bia koma ne nya bone so sebi enya adumi hu yanka eni edurui enti maba ne mrante etie dwumadie entase afutuo ni nyansadie mfiri mu se uni obi san na agura woni ni die no ba bia o ka ko no sebi enya do wadane wakokọ ene woto aburoma wa
hwene hunu se wamfa kentanye muawa wo beto ahoma e de aso nan dabi no kre esense papa no ye no ekom de etimi kum nipa nanso nye kom a ebekum nipa te se kom a eku aboa kototo asase prada da so ofri asore ba ye ena nanka abrante na desu ni ban bie di a kire no a enko otwe ne ho so desu ni ban bie di kire no ntempa nko betwe ne ho but odi afutuo wiase won empa afutuo Krobea oyerefisante kotoko kura so wonam obi mfikire ni otu ne bafo agina woni tie ne tase bitu botom anawasum afutuo ni nkuransha wode ma no ogini di ne wiase nipa gidie ehu onipa wo begina di na wonim ni tirimu asem no wo kye wuduro mina na beka se person wo kye wuduro wonu ne bedi wawu Sabrantie ni di kan yisu ni ban bi edi kire na entempa nko dwane sabi woye mrantie ya omunim haban bone enom enum nuboni yo ya enkentempa nka baba ibe dwane enso nu nwantene na odi gan nwoma duraye estatis wo tunufo wo kakasade jame masem ewiase hwan edi afutuo pa ene kye asem abrantie hya ase kan yi enso no adane ababa yi sabi akokọ enu otutu aburoma no otutu abura wode aduane ne bre no aduru so obuwa ne kenten efre no kono anaso oto na homa eni se wode se bi kanta mase kwan so na Krobea kakra me sha baba yi nkran se empa ho empanyini se achia emui esna bebu onyina wan fan ko ba bia no wode na kosema beda asem beba da bi dwumadi o tek ne de se kane no no oda semanum a enne onna donhwera kana nimu nyina won fanse ni tirim se ne hawo ne na mane ne na busade ode ba no nyankopon adom asembeba da bidwumadie ene atiefo aso no oda wona sabrantie no oman konkunu Ghana nko a empo wotwa so bosompo akotena na jampo a na kuma so ade wo hwehwe so obehwe ne ba no ebepiem enti nan woda wona na emaba ne mrantie a afa yonkofa maba mranti ayonkofa yetutu wonfu nyina tie futuo no ne mo menkata wani nyina fa wani ba akotete ho na hweba bia won ka futuo no kono wo beda no wakokọ atutu aburama de kono abutu wana sanso onya de kono no butu a opeja ase a ode kuya mo sansa ababa edi aduane koma anu wode kono butu no ha ene wode no kuya ache no good odi aye no enyedo a odi aye no good na sabi ababa yi dia bayi obi betena fie obebu no fo ade na wontiantem na wonye sei adwene odi kan register wa ababa ni tirimu no ababa no hunu se bia na nyamisuro bi tinimu ebi kura wo ye ni papa bi ana se de misini ni paitie kura obi beka se me de asem na ato no so enti won kan akoma anto ne yam okay dadwene ni so ne adwuma sama wontimi nyina no woda wona mo na asema beduru fikasiem ha de onyankropo twedi ampon be ya dom amana nyamu ayepa meda se awura da owura no na do ho hyehye no mpacho da bi na do ho hyehye no pese ohwewo mpacho da bi na on fa ho hyehye no mpacho da bi enti one oda asa ba akono one wa na bio mpacho da bi wa ngugu so mpacho da bi obi a won oda ne anyem no ya ngugu so mpacho da bi wa ngugu so mpacho da bi ti moda wan mpacho sa ko si za wo yi mpacho ani obre okay wasemi ya tu ahye kina o kina eye benada ani mako kosue eno denam muntie ena awurai dwane to aye ba be to aye se akwada na nya afe koni abosumi bi owura ni mfi ne da sesei beye na awotwe mienu ensam ne enu bosome ena sa chei Thomas awuchewi oware o oware ye nchei nene ye be posti awuche ne yire a waware no tama wo ye wedding ni photo su nyina ye be postu ewo TV ne so amatiefo mahwe bi tie di asem ne toy pai muni nkan fa awuche photo nto so kofi mon fa awuche nto so mame na empanyimfo bi peso mu hu no fa de nanimba
momfa no ntoso ma me na tiefu hu ni ye no mu hu ga ya wote ampatia na wo forso na nyonko ne da nyem no na wo mfi no momfa ne photo de nanimu da hoye momfa ne ntoso na tiefu hu no wo ye Messi krachi wei wo ye dansini ana wo ye obi a wo prot na wo si dan we kwafa no na okọ ofie ko hu baba ujiri sade no de be ye o baba ujiri sade ne besie menka so obeye ba ujiri sade ne besie okay krachi ya to nsa frɛ no ne papa bi ye nya ne papa pa na mo ne papa nua papa ne yanimdifo wa hunu nyansa ɛno ofrɛ no sɛ dabi owura asɛm ne nsasa basa ti de ɛsɛse ye ne sɛ yenkɔ na yenkɔ duaduam enti nano ɔno mo ba ha ɛma ɛne sɛ fiada no sɛ yawada no mu baakɔ ye de asɛm hyehyɛ so ma atiefo die nti a mebufu ye no enie asɛm no enie enti sɛ wo nkyɛn a mentena nkyɛn na menhumi mabufu no na menka sɛ 77 na Krobea you overdid that thing that I didn't overdo anything wodi nkwasi asɛm a nkwasi asɛm na wadie no meka de ato ani ase etiefo munti asɛm bia meka yo enti wo sa chei Thomas awo chei enti senka ye wo ɛna obi ɛde saade weye wo nua ba wo awo che enka se na abeye na girl na waware no girl no onue minsu ne se wo kwa a wonfa menko ba girl no onue usubanye wo subambone enti sa subambone wei wo de akwa akofo obi ba se ye ka se girl na waware no awo che onue wo metwe wabo so ewo kumasi kurudua yi mu ensamfu na wudie no wenti na mbufu ye no atiefo wentia wa forso oba repu no na watumi aka kire oba no ni nua bas ni nua ba ma se awoche we na kan sa ensamfu no wudie munti asem a awoche kan awoche se wo Jennifer se wunjimi woni wabusuafo munjimi ya se wo woni wabusuafo se munjimi ya adenti na me ye wo saade no muntio wa ma police fu amecheme adai kumi preku beni kumi preku pa beni wo a wo che do be your program be say 5 months wo wasem we ye be ka 5 months ye de wo be ko ba bi asase ye de wo ye de wo duru update ye de beba enti ye be ka wo nso no mbete wa ware ye we ebegu wuye nipa fon enseso ware wonfa ma nya hwe enseso ware nipa wonfa ma nya hwe no sa nipa na enseso ware enti na meka se ga na wakọ ware ne foforo no na busuafo muntumu baba ne fo onue menka nkire nso wakọ a wonfa menko misu ne bre awoche we na wakọ ware no okay enti waye saade we ema o papa sabinyansafo wadi wadim ede waba bedru yanim ha na anu fiada ami ehia so oba de awoche photo na da so nyu nie ono a enya awoche nie omu bedru ha de na si ye de na ma me bufu ye no kana tiefo ntibi oba de eche ayo akra abusuafo ebra oba ye no odi kan ba office kasa ne nyamu no sa asem no eba ye no na ye di kan de aba afidie so ama krachi ye krado se obekasa ono akra fresh ono so wonchiremu obekire fi so wonsem bebre a obeka fa awura yi ho ewo ne awura no aka no eno ne ye ne se da bi ye hia ne kasa no ewo mframam na emom ye hia ono ankasa ewo studio ha enti obra o mo ba ye no ono papa ba ye no na opapa no ebeka se ono de enko susu se enka ema mframamu ono abeje akwada no na wahwe no we ene ye ne se da bi ye wa mamene ne amane ya edidi edwuma no sa asem ne ba mframam na se ye ka ye nka no efom ha bio so obeyi asem no kra be ma ne kwan ti emra fidie so na omejintum na fe ye nkotoa so wo fitie mu eno ne ye bedura fidie so a ye de wowura yi eba ya wo chei ba ye na ye bisa na no asem o se onkasa ye be o se onkasa so obeka me pa ache wo so obeka se ye yi asem ne fanko efi o so obeka se wodi dwato asi o papa so o na bi oduru ha ne bu afu
sɛ yɛde na ba be studio fi sɛ ɔpapa ɛba yɛ no ɔka kyerɛ yɛ sɛ wɔn pɛm framam enti ɔnkasa adeɛ oyɛ deɛ betumi ameyakye wɔ sɛ monkyeme awura yi kasa wɔ sɛ mama me kosua obi a wɔ sɛ wɔn kasa no afɛ deɛ monkyeme ntum ɛne saa nneɛma no ɛna wɔkeka yɛ bɔ no awura yi sɛ wɔn deɛ wɔ sɛ wɔn kasa ne deɛ ɔnkasa akora wei ɛna ma akora abufuye ya ɛma ɔbobɔ na adwen kyerɛ no sɛ wo sɛ wɔnkasa deɛ ani esomu na deɛ ɛbɛyi ɛwɔ akora ɛma ɔpapa no ɛbaa mu sɛ bi ɔpapa no deɛ ɔbɛka nyansasɛm paa ndi ɔbaa ne yɛ ne sɛ okay yate saa na ɛteɛ deɛ a yɛbɛtoa so na mmom ne dwa atoa no a wɔde aba no yɛ obibi aka a ɛgye sɛ yakɔyɛ DNA na yaba ne yɛhunu sɛ akwadaa no yɛ ne ba anaasɛ ɛnyɛ ne ba na afei yɛka bibia yɛhunu akora ɛno ne yɛde to ɔnom anim ɛna yɛsika ofitiam no ɛne yɛkɔyɛ ne sɛ nyame boa a ɛnɛ benan ɔmo de sika bɛba na yɛne awura yi akɔ na wakɔyɛ DNA no enti yɛha no yɛa ne yɛwɔ amammerɛ bi wɔ ha sɛ asɛm ba ha ɛyɛ awaresɛm anaa bibi ɛfa sika ho no ɔba fitiam agye sɛ woyɛ mu adeɛ emu ade yɛ ne kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ bibi kyerɛ sɛ ɛnyɛ wano kwa ɛna wode aba bɛka na mmom wobɛdi nea waka ne so enti ɛyɛ ne sɛ ɛberɛ a waba ha ne deɛ akwadaa yi ɛnka wɔma akwadaa ne chop money na ɔmfa nkɔtɔ aduane ni awura yi kaa sɛ daabi ɔhwɛ sɛ ne akra kyɛ ne teɛ no a ɔmpɛ ne sika kɔpem sɛ ɔbɛyɛ die ne na wie na wahunu sɛ ɛyɛ ne ba mpa ansa na wagye ne wansidi efiri sɛ ɔnyam na abosome nko na wama akora na nya afef ɛne fani no ne wansidi kura wɔnyɛ eni si abɛka asɛm ya wada asɛ fiada na ɛbena da nko a ɔbɛma ne chop money wɔ saa 2 days ne dia wɔsrɛ yɛ ne a ɔde ani die ma yɛ ɔsrɛ sɛ sɛ sika no ɔnsom ɔno abɛma akora na aduane adi kɔpem sɛ ɛbakɔ yɛ die ne naba ɛba na yɛ ne ba ansa na ne sika aba ne hɔ yɛnso yɛte na seɛ saa ya yɛ hyɛ ɛbena da enti ade akye bena da yi anim hwɛ a ne yɛhwɛ sɛ waba so o ma ye de gise producers na be hunu okay awoche we jataba ama ne papa no a obegyina mu srɛ ye no ɔno nso ama papa no kra ne yɛfrɛ ne sɛ ɔde boaten enti agya boaten a sebe ɔyɛ panyini nyansafoɔ begyina mu betwitwaje ne ba no wa ma ba o kyerɛ di ntia ɔno ama di enti no ɔno ama di nkan kyerɛ ɔno ne de ma me ansa de na obi free ana ɔyɛ sɛ ɔwɔ nkran ɔno ɔyɛ n'adwuma nti nyame bo abranda ne de ɔbɛsa asrɛ kwan no akɔyɛ adwuma na brantie ne akwadaa ne nyinaa bɛba na ɔmo nyina yɛ ahwɛ kwan yɛ bɛfa so a asomdwe bɛba ti ɔmo kɔ ɔmo de ɔmo kutu abaya ne fo no matu ni ba ne fo ti duru hɔ anhyehyɛ yɛ wɔ hɔ no yɛkɔyɛ ba ne ne na yɛ tienra ana me frɛ bema no awuche no me frɛ no no se ne papa be frɛ me mete na se ti me wo ho ana ne papa frɛ me was around 11:30 ana ne papa ne frɛ se wani mi din komo bi isi a no saa bre no na wayɛ ready a ɔkɔ na woni abrante na kasa ene abaya ne nyina kasa na die ni die be ma na agye atum se akola ne ye ne ba ti wo koye a enye onye na emum enhyehyɛ wo ho ne die obeba na woni yen abɛhyehyɛ kwan a obefa so obɛhwɛ akwada no ene se ne ebe ya asumdue be ba woni abaya yintem no magye akola na ono betimi enye ba bi atena na ono so akwakoye na adwuma to kan na me se yate na emum ono na e kan ti wo ma akola ne mra na ɔmɛ gintum sɛ ɔno na ɛka ase anaasɛ nyɛ ɔno a na afei nhyehyɛ yɛ wɔ hɔ ne yɛyɛ sɛdi yɛ ne ɛbɛyɛ si yɛn yɛ wode ɛkyerɛ nyame yɛ adoma yɛ nne yi ɔmyɛ nhyia na ɔso wate ɔbɛma naba nti anɔpa yi mesa frɛ aberanteɛ no awokyɛ no Thomas Chei mefrɛ no ana ɔka kyerɛ me sɛ na ɔno deɛ ɔbɛyɛ dɛn na abaya no wɔ yi na me so ɔwɔ ha abaya ne bɛyɛ den because ɔmo na akasa ɔne ne papa akasa ɔne ɔno abrante na akasa ne mpanifo bi akasa sɛ ɔmo akwala ne deɛ ɛyɛ ne ba nti ɔno deɛ ɔba ha bi enye yi na me sɛ yɛ hyɛ brɛ sɛ nnɛ yɛ bɛkɔ akɔyɛ die ni yɛ ne wɔne wabusua bɛhyia ɛno ne nti na yɛ frɛ abaya ne deɛ yɛ ka kyerɛ nso ɔmrɛ nti waba na ɔsɛ
oba ha nyi aha de oba he de ne ye no kra no nsi abi oma nti hapa de oba nyi na me say okay na opa kire sa akwala na no so oni abaya na kasa wi obaya na be ka de wo hu bi ha de a kire okay me say okay ti ebe wura mu na me frɛ ne papa nya no me wie me frɛ papa no na ne la na busy msa fra brante na busy me say omo mie no na edi nkomo okay nti ebe wura mu ya edi nkomo na me frɛ papa no na me nya no na me so abaya na ba be dru ha wo na mo wai no so odi say me no oni me di nkra na boy no wai no me say o mai na de o kire ne say woni abaya ya kasa ka kire ne say se oba ha na obe kasa on ne be asem ne ba omra me yi asem ni free ha so be yi asem ni free ha dia wo betena se na wahwa akwala no okay aboa o se papa no na e kasa papa no na me frɛ no na ne ba no na kasa kire me na me midi bisa papa se ne papa se abaya yi bebe fie ha be yi asem na free ha eni ono papa no be gi atum no ahwa akwada okay e na ade bo papa no okay papa no se abaya na be boy amane ana na abaya na ba na me se ane na me se omon kra ne yasom ana mo wese di akire no yebetu because ne ba brantie no ma wose oma no so okay so aka ne sa dia ye pese ye di asomdwe ba no e kwan da ho because ne ba no yakwada bon okay na de omo kan ye no awura mo ko fie ko kan na fiesam sa na mo kokoye no oba ha ko ye no wo ma me bufu kwa mo ko fie ko tena sesa mo kan na fiesam ana kana mintie mpasho da bi ya nkofie anka na mo koye dai ye ko fie no na de chie na na yere ne frɛ me wan yere chie ne yere ye frɛ ne sai Esther chie ne yere de Esther no misi wonue misu ne kusakuse me nkase wo kwa onfa me nko saa krachi we na wakɔ ware no to aso enti Esther ne frɛ wo no frɛ me na ne nkomodidie mu die na no wo ka ofre me na obisa me se de asem ni musitie de ba he be se na me ka ni kukwa ba wa me ka se yi because asem no si enyi nkofie nkwaka ndi aba ya che opa bi na wo se wo ye de opa na wo jumfu nso tum ni eyi kofie kwaka ba se de oba ha ni amon se mo be ye wan ka se ye nto ni kunu nkasa o ka se bia na osu me nso na ha me ye oba ni bi obi di bi ya me a enye me de do de boy ni ye de enye but me to oba na nso so ase so oni mo hwe no so de mi fa bibia nche na me so no de mi ni asem to de ontwas no ni kru ni nkasa because ne papa na ya o say ne papa say ono ankasa mu de mi nti hwenye den emfri na no nti o kana ni kru ni jutuma mi de mi ni ha obia nti o so ni kru ni ko kasa nti endra anwumre no na oba ne frɛ me se ni kru ni se opesi nhia ni ndu nkomo ti ehia oba bia memete ne ko awuche ne yere no Esther na frɛ wo o frɛ wu firi ampatia ahene ma kokobia mpatia ene wo ka kire wo say awuche se wo pese wo ne wo no hia aha nti ye hia ye na meka ye se maba omunsuni na omo se ye didi nkwan so ana obi sa me se asem na nti na obae na me se mate na ede na wo ho na o se study tu na nim se me meka che ni se obegye atuma hwa akwala ne nko ade a ewu hia se ebeba ha na me se ewu hia se ebeba ha sen se ya di kan ba no asem na ni mimi ho e wo ha no mi se nti ya ende no o miembra na se die ne no wagye atum sa akwala ne ne ba sika se ya o mfa betum anum na die ne ye nyin free ho no mosa na de meka ma bokra no ebia force na force me ne me dai na meje no ho mpata sika ni didi na odidi matem no meka ma bodo do nja ntumbu baby de aka ne hu ya no mpata me no nhwe ne ba e na o so wate nyame adome na one me beba ha no mi se no abepa macho ni eyi asem ni diko fina nkrata akra ne ebe ya atutu se de be ya wo chine bi onsa ansisa na no se enyo no ka sa na sie se de be obehwa akwala na awaye na mesimate se de waka no ba be ka wa sa de a na adwena ansa ansisa me de mini ha obia na o ka sa de kire me na je ye papam no bia kofi nti anopa me wo ho a obi amfre mi bedru ha no mi se no na me kwa mi nim se waba because sister bi o ka chen so kra ne se o ba ha no mi se ti menya na me nkona time kona msimate ti mebu a me ho a me bedru ha no mi se no me bedru e ma hunu wa ha no mi se ti kwansi no o papa ne frɛ me o papa ne frɛ me no o me bisa ne se na da ma mba na na o se an wono de o ntimi mba na asem ne wa ha ne de on de on ba ha no mi se bi se me ni che ni beka ye asem ni dia ba fie papa na oba ha be ka kire ye se
yama ne kwan ma ne nkonkohwe akwadaa no ono na eka saa asem we kire wo se ontumi nya dan ntimi mba na se wo na abe dan me na me de ma asem ba ntimi nyimbra fie oh okay papa no na eka saa asem we kire wo boy ne papa na oba betena ha no okay to aso ana me sisanka omomo baaya mimi aja de cheididi mi ma mi atemu nti busuani bia ndi machi nti nkono na oye peni ono no mbra no beka bibi nche o se ya na sisi na opa ahye na sem ne nyi nkofie na omienka na sumdwom na oso no de onti mimba na cheni nso kra de okoye adwuma ba bi adwuma de huhia nti cheni so okwa koye na adwuma no nso nya kwan mba na me se da asase ma mo ka che media nya saa na endo aye ka no mo ka che me se mo ne me beba ha no nti e de na adechi ye mayi mi nko amasi ya no nsi ana na oso nde de beka no obetia mi metia fine minti enso na me je nse de meye ma me ho betom bi onde boa no pese obo ahwa akwala na me mpene sa de me pese me ye bia e ma me ho atom bia metimaye boy ne papa na kasa akire na me ka cha ne se mate na me ka cha ne se mate na o ka se ko no nti kwa no sa afre ma papa bi kwa sa ne me be kasa se de papa ne kan minti na me nya asem ne mlafi na me se yi ne ye ba fe ndie ha me obetima me ye ba fie but omma ban me ye de yi ba fie me yi ba fie na se me ba no ma nhwa akwala na no me sa da asem ne ko hiana nti kan nua ba na me no obi ye ni se ya nka be ye ni de me kan papa na ankasa na omo ka ate ko no nti akwan na boy na yire na efrem Esther no efrem na me ka je ni se no asem omo ne me kan nya sa na o madi so na o ka je me so ono kra na asem na ya ale no nti ono kwa na de anchine ni mu ofi okọ hospital na me ne kasa kro hospital nti ni ku ni ka so beba nti onim de nti a wa ma na me se mate se sa na ono nso ka mate na asem no omunya me sa na me do mase se ye ka de beka nde wi a na so mamba metwachire na me amahwe me ba na me ka sa akire ne se o kai de cheidi ayewo eni atete a ode wa fam na wa forso ne wada o review na wa nyemo na wa nhwe wa ba besi sa bre ya ye kasai obanya abusumi mienu na ode ne tonkusua ne maku besi sa bre ne de chei ne ye na ya de na wakoma ofili wo me ya pa me ka se nya me ana me boa to da kra ya wa me fam nti akwala ne kwa ya me mpene ni mukula ahwe Mome bo sa anwum we mame pimpi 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 oba de o ka sa anwum no nya sebu amanfia anu e de bo besia na nya anu ani e de tua fidie yi hu ani sunko eja wonso a wisunko ba ku fue kakra be kan mo hwehwe mame kakra be ku ani no atene ya betu samia odi bi be yaw na wa hu ni ya betu sani e pepepepepepepepe e pipi pipi we nyina awuche ya audio me ye bema se me nyonko bema ewo hawmu a onua meti ase hwe mia medwumadie iso wodi emuntie o bema oni oba wo na yedi oba ne kwa yaresabia sika sase kwabrani kotua wanya sika na ntua dwumadie iso mesre metiefo ninse wonom na de ne ba ha yetua krache ni sika no Amingo darling or Belgium Amingo and every a very good afternoon to you sabema wa hu hie mu a me ye bema ni bi me te bema ase en kan this current situation ya yo mu onua ahokyere wo system ni mu pa en kan kura ni se nkwade ko sukui na no asem bi ya fa ma radio yi so nyansem nyina ne de ba radio so say ye pe radio ye radio adwuma se be kasa ne eka entie ne obi ba ye tam no nyansem nyina ne de ba o krache no askoma mpo ya nya ho na boy ne te adwuma boy ne ye empabo adwuma en e bag ya na mpabo bag ya adwuma en akrache no oye ne yire ne ba ha oni oba na wo akwada ba ko anya suku
SSS akwada de ko na muntie be ma ne baaye se wutie sebe the situation of the man. You are a man. Dear necessary, you gotta help. You gotta give audience to the man. At least listen to the cry of a man. Me ya na meka se bema biena no sre bibi free ne nyonko bema ho a oye ne the last hope. Yeah. Oye ne last hope. Ba sa wo sre bibi free nyonko bema ho no no so anya bi ama wa ye ma ne nya oya de wo wo namu ne no de wantumi anya ama wo ho no so nyonko bema nso antumi anya ama wa eye ma ne nya oya ono so nam de wantumi nkam ememe bre enti so ba ye office hono ma ho ensem bi wo hono mo a wutie otumi wu se kwabrane no onyaya nko be ye nanso fa me kono ne asem anuanom ensem pi wo hono mo a ye ne ankase ye butom ye de boa wo ye de boa na no Hepa Plus doctor o cheme 1000 cedi o cheme 1000 cedi na 500 cedi out of the 1000 cedi me nyonko bema mintua me ba school fees yo bi mintua me ba school fees na no accountant ne fra me si nya abotre krache bo so me so a kofinti tuam kasa abosu wi amba bitua mintua me ba school fees yo but I took 500 of that 1000 cedis that Hepa Plus doctor gave me give to my fellow man so on fan konko tua ne ba school fees because of pressure no nemunti I swear be me bre but so sa awoche Chey Thomas sabe wani nsode na obedi san kwase asem wi boy me ka no credit chere wa afidie wi so ene eye ebnada wo kumasi krodua imu me no be chia yam so because the wo ye no eye nsamfo eye ni daho ena wo ye monfa awoche photo nsamfa nto so bio awoche put him on the screen for the general populace to see. Krachi we ye irresponsible boy. On shauba unya juma nya da wo. Na wo yere Esther me se wo no se me ye Esther nia bema wo boy we nkene ya me jimi nia ba free wonsam. Ka me jimi nia ba e de free wonsam because wo ye obi a wani nsode 1 2 wo ye obi a won ka no kre 3 wo ye obi a wo de wani abo ho asafo hene nti de opese ope e na wo ye na wo sebe unrepu obi na wo nyim obi na wo mfa obi mfa sa kwan we so a afa ni e be review o crimes ni nyina investigation ya afa ho baby ana ote enioma wo menya ma me mfa ho nsem mba wa ware ye begu I don't want to break your marriage but me ye Esther nia bema ende yanka magimi nia ba free wonsam me se me ye obi a me ma wadwuma wo awoche Thomas Chey nka me ma wadwuma bio because beto me baba wo me fie a wan hwe ya de ode be ye no mempe wodi sumye ba be kata de hwene ka me ma wadwuma bio but se say no abeya we know the right thing to do. Oba de acha me akra ma me ma 2 minutes akra me na say etiefo entie asemi na o mo nhyɛ ne nso sɛ asɛm ya nano a ɛba afidie yi so no ye ne sɛ dwatoa ne yensom efiri sɛ ɛgye sɛ wakoye DNA na ebi nte aseɛ nyankopɔn akyɛde a wɔde ama yɛ no yɛnso yɛ de no sa no man nam wiem na sɛ kusua hyɛ ne to a yehunu krache ne gia nanka papa no gia tumu ama no na nye krache ne na gia tumu papa ni mom ene na gia tumu na tiefo ntie ne yie sɛ papa na emre bia nhye no sɛ ne babbe aburu mfie dum wɔtwe ɛkɔ akyire no ane obi akɔwo a papa na emra frɛ ne babia enye yie enti sɛ tie papa na no asɛm na ye gyae asɛm no mu saa sɛ die na bia ni hɔ ɔmfa ne nkɔ na kekodi bosomi mienu afi mfie miensa na papa no ebeka asɛm ye ne o kan sɛ awura na de asɛm ne ba nti obeyi asɛm na obehwɛ no akwada no a na sɛ bia awura ye oba ya ha no yen ya moa no
ye hwe animanim ya hwe akire animanim ya idea papa ne be ye ne obetumi nyame fa sa ama se papa na adwuma sei anase nyame to ne nsa frɛ papa no a eno so ye be ye nei enti ne ye pe bibia firi saa wo che na kasa no ba ye hunu saa wo che no enye na adwen no no na mo papa no na ehye no enti ye ntimi nkodi wo ye nimfi se ye ye mpanimfo ye nim de nyankopon ache yade enti ne ye hye se da bi gisi ye DNA no ye na ye wono dia ye nhye na papa ne so obehwe akwada no a ene wo na oba akọwo na wo na no na wo hwe no emra bi antia na emom na papa ne dia ba betowo se awo che ba no ye ntimi nhya awo che se won hwe moja enye ne moja bi kura ye kan na nya awo che no a ye ko hye no a se won hwe no a ye nkura nyankopon de ho asotwe be dai ebe ma ye wenti na yam pene se wose waje papa ne se waje nti obi be kate na papa ne se waje a enya akwada ne hwa ne hia papa ne se waje anya na de na mo antwa so na nya no na ne ahwehwe bibie afra brante ne ho na esan achede anyame de ache ye ndie hu se krache na nya na adwen se da bia meka ne ase Krobea sande kodogo se obi a wo firi ade a wo ntua no wo bo no bo a won student so da bia sa meka asem we phone we ya say me free was 2000 was for mama laptop we me free ya say was 5000 was for mama obi ti no say now the bo ade a won student so was me student so aye dey me mukura me nya ma dia me ntua dia me hwa ne se me nsa be ka ade no na me de akọ eno ne yehu wa abrantie ni mu awoche ni mu ya ama ya nye saa asem na ntumu se opo obeye DNA na oye DNA na se ye wono a emra bi wo ho a ye de naka asem foforo bi wo ho a ye de naka ena da ho yi etiefo se mo huno mo ye prophets se mo huno etiefo ena da ho no ani na anu ani na nsa o se ye ya wada ase fi ada ene asem awura no e ka no enie o mo frɛ no ne yire na frɛ no na kogina ba bia akoka ama ne yire ne kura ka bi se enka omra on se was ama eni na anu ni na nsa o ono ane yiri no Esther no Esther wo problem Esther preach oso ntie ye hwe enkra papa yi ene awura yi adio se di pa we mienu na ba ha do ye bi atiefo mo ante asenti mo be ka se ni pe oso be hwe no a se mo koye DNA no na ye 2000 kra se 2000 ebetimi aye biribi ebetimi ahwe akwada no ade na maso mu twan enye twan na yaso ye nim ba bi ye firi eni ye nim ba bi aye kro ye hwetra ba bi a e bia na ono no ehwe no bai de na oye nyina ne ye hu ni nyina na de ono no ogira wa ohu no ye koto wa ye hu no tra ho na obi adako enipa ama ye nim kura no enye nipa 50 enti se da bia ye nipa 50 ehia na otwe nipa do se na ehia obi aso wa adwen a wode ba o enti da bia ne krofo we hia ye se ye ka se ye kire ho ade yesua ade no ye se ye ka ne kwa enkomo ye ne omu di nyina ye nso ye nyina ye twi firim enti obi wo betena wanim na o ha ase se wo ne wo kasa na tie na wo tie ne kwa because wo hu ba bi a wo be na wo mo mba so mba sire sika ne ade ne a obi wo ha wo ba wahyehyɛ adwuma na ɔde ba wɔhyɛ ase ka wahu die kosie wahu ni nyina enti nyame so akyɛde a yɛn so ho konkron no wɔde akyɛ yɛn bi no enti na yɛampene so no enti sa wo kyɛ no te sei wanya membo ɔse ɔma ɔpapa na odi animo no so ba yɛ no so ɔno te sei awura na de na asɛm ba yɛ ɔn de nka ɔbɛboa na sa anya yi a watwe ne nsa a ɛyɛ sɛ ada di entem akwada ne de se si yi no DNA ne de opo wompo bo akoye awura akoye DNA no na se nye ono ne ne onyem eno akola ne nyem ya fa akola ne bere me mehwe no wate nice boy no de ma ye mu hyehyw se DNA no be ye wo ye na nye wo a akwada no nye emmo so da fa ne bere me wate mehwe no fa ne bere me mehwe no enti ma wo ye mu hyehyw se DNA no ba bia be ko bia na ye ka wachi abaya we kura DNA no die nti a mimi hunu no se akwada ne ya wo kyene ba ne se budie mu nti atiefo da no mo ye nhyehyeye se ye office ha de ha mamre te se eye ba asem a ma akwada no akọ homasika abaya ne se menye kosi se ye beye DNA na ma ne hu se eye ne ba eba sa menyin nsɛn mu ebesi se me wu ye obesese ho kade amame enti wanye enti saade we kan bibi e de kire sebe nipa wa ankasa kra wa pa sa kwa abawa we kan sa asem no enyansa sempa no kan enti yete na se
ye nyansasem onko gi 2 series 3 series na se yakoye na nya wono a obeka se mama ni 2 series ana se ye wono a obeka se ana anokra me maniska endi sasem na okan no ye pa endi die na ni die ba bi e be kobia ye bedi wonim de wakobia no se okofa ho ahwan efiri hehe ba kora wo se wo die akwada na hwe no kora ehia wo se die ne no fi so ye die ne no prove se eye ne bade a de wo ka bia no yenso ye tawachi ukoye na nya wono a maka na fidie so fa akwara ne breme kwara ne so yetuntum te same a me nana akwara kwe nya ntu ni din eno an se me de na to me ho akwawu ai no obeka ye family no simple enti ya maya mu hyehyɛ so obeye DNA no wate wonya banko ade a obakwakoye na no akwara hwɛ ewiase a ye wei ada no mse jataba ne kasa no kan akwada oba no maboa ne pen enti die yi wo boa ne pen enti die yi akwada wo bai okan wo se kwan bi so no boa no na se wo boa na se sei na wo koye no a emoa na wai bodia afesie bodia afesie so edi se bodia afesie no wo boa no afutu a wo de ma no hwe de esi ye yakra me de ana no kra na mi zo be kanya nzasem bi na nkan ha adwen bebre o se wadamfo ba be sra wo na wo hwe ne yema bi bebre tasi eno ye frɛ no ayi kokko asusu already din ba ko abakɔ eno de otimi se ye mu mienu nyina o se ebu okra don sa ebu okra mu mienu nyina na mo yadamo wo don sa to ne ko mu bon se wanka hwe na ekɔ ba bi o medie o obehu na sawu meni mo bi kra ono bon se ono afantoma na o de akata nani sawu so ofele o enti de aka ne de fa nanim na o ma hunhunu sawu mu asesa woni bete kura na atima koda ne mpana twen mu o tempa because no obi aya na ne yonko because man nante eche wenim se weye wenim nyansa weye sei eno ano bon se afamu a ebi kura na akwa ne awade na da kristofo mienu ya na o man nante eche we koja Krobea kwan Krobea oba no so kwa na Krobea koja ne kwa se mu mienu nyina obi aya da ne nyamedie o mfato ho na wo ye so oba de koja be ma ne kwan na be ma ne so akoja oba nti o man nante eche enti dako ena oba ne busa abema ne se okoja ne kwan o mu be di ntiti mu se okoja obi kwan a aduru ba bi a o se mo sign na obusa ne se bra ndi se me no nam ya eni ntiti o se me pa nka me mpene bema ne se ya ne maka eno a no na ada ne awade eni ka okrokro ya wo wi ye nemom wo wiwie na ade be fosa wo ya wo mu dia ne je se ya adwen bone na nya adwen pa na wo tiri mu ho no ene ha adwen no bone na wode atua wura yika watwe ne mu se wote ya nyina so osu okaya no osu saa se maka se enisuo kronkono ye duabo kese sure tisi obi sugu so kronkono a de di akire eba na wura ya wo che no onhwe yi young boy o pebra boa de wo ye no so obi tu no fusa na koma so tie so dia na koma nsesa o ene esa wo adwuma yo wo de ne kasa na no ma ne tie ase se ne wo beba ene adane ndi sa ba ma wei pa ne esta wo kwantwa wo mpa ye bo yire wo ho sa koma we be sesa anya sa de a ene wo wura wo pensira mitufo wo pese nyankopon hira wo na wo nyiri na be ye defo na atimi hwe wo ma na wo di wo nkwa na che sa na mo ya wutu no emfataw ense medase ndi aka no de ya beto aso ma ye mu hye odi ene ne de ya be ye medase ya na mkra me bompa ye se ya be ye na enye wono a be ye menya akwada nye wono ase me bompa ye sa akwada no mepe mate me pa akwada no medase arofo de ade hye asem wei sene adrui awoche ne papa ba ha odi awoche na bai dano eniamo ho de a awoche be ye no eno ne ma me bufu ye enti ase na no nurse ni akwalai ya metititi bi ma no wa fidie isuei sabe wa hwe ba bi antitibie ni free a wonti ase enti me hwe just short video bi obi ba any bloggers idi o mu twitwa no mama ne caption no am de akoto ho wo ko hwe no nko apɛ na odidi matema ngami Krobea santia minam hai dia mi nipa dia ayamie yi levru bia bi mafa bi mu de o mabro me mfa ho udi edi matem se ne opɛ no
ba kina bi ukoko hunu ba bi a na free ba ote ase a na wani awuwo trim o say maka ngwase asema kire papa yi anumi ho e ho no ne asem no ye ababaawa Jennifer Kobua ewura no efri akuapem na ababaawa yi aba betina kumase ha ne nua bema enchen ena usua na dwuma ewura yi aba behia nkwanhia ewo na kwan mu na ochire se miaya hodo a enipa bi no fa kwa se da bi asem ba da before na meji won de oba de fa me fam sima baako ene ani tete aduasa ababa wa Jennifer yi asem bei ene wode ba yedim ha akra atiefo bekaya wona wotie so ye wa ha no mo na awrai ebaye na ni hu hancho aden owura bi ni di agro bi a na ni nye ho ye den o si o ye bibi me free me kuro mo me ba kura kuma sese me besua adwuma me hia owura bi a wode o ka se me mfa me number ma no na me so da bi me number ne de me mfa ma no number me de ma o de na o de pa na o bese me eno so adai ena ma de dodo na wo ma adwem so obi pem no agye mo number na ye pe ena o be pem me de mente sa to de fa number ne ma me ma wo de ma owura no wo kire se owura ne je number no ko omu anu afre no na wabisa no wote sei o se me ho ye utimi kwa adwuma o se ane na owura no etu no fo yiro hu sua adwuma no na beboa wate me masam de ma bi ma wakwa mu kura mfo wani nto be ma so otutu no fo kama enti ema afedi obepe na asem ema ne hu se wanya ofutufuo bi a obetu no fo fupa na je se one day be ma we di wabeda musuronko onye ya no mu a womje wo number na se won se opani bia na we di waje wo number na wobeye wo kwankyerefo futufuo ampa otoko so ani no edidi nkoma enti osi dru baby no ofre no obusa ne se ukọ adwuma o se bia mantumi anko ade o se meni sika o se ni otimi sende ni bi kama nti afi no be ya nuafo o chese kwasi ada bi na wapon asori ene wura ne frɛ no ene o se ukọ asori o se an ene woni ne di nkoma no so we kom na de me ba kom de me ene o me wo aduane wo ho me wo bode ne ho ne ma nyina wo ho enti ene o so ene ma beje na makono a owura isi otu me ka kwaje bode be bo apese kama na odi bi we no se da bi de o ma me no me kwa koma ni bi edi menua ba man o se wode na ma no de anua ba ma adwen bi ni ni tiri mu bieu se ebia bibi betimasi fa awade mu kra efise awura no kra kire se wonim waka kire awura no se wo ba ma bi wo ba bi ofiri ba ye no enti o ema o mutimi ye conference call ene ma for dia be ma ni gina so na onu su gina so na ni nuan ya wa benya no kumasi su gina so na otu na konta ne fo enti wone ne de enti wodi aduan ne kwa ma na odidi na agya wotena ne nchen TV afei wo wura ididi wie ye anche odidi wie ye na obetena ne nchen afei oto ne nsa se wokra no nufum kabo ahwa na awura ne se ne yemu ahye no ye kika ko idi emi nuan eni ema ya tani afei ne chese obobobobo no ne to ni ade afei de free papa na no a awura na no a me pese me no da no so de bi me de woni me da sei me do ye nua me do ye bibia me nim se woni oba na wo ho na ne me be da sei osisi wo ka sei ni na awura na tamsumye no de ato na hwena no oni wapia na to ho afei wo home enhome de wose de wo kan ya ne sei odi ejai me yankasa me ma me ho kwan na ne me ada aja oje mu ma no e ma wahwe no wanhwe ya obikuno cause na ne homete eno wase o mate wawiwie ye no wase owura me nim se onu obi wo ho ena me bi sua amadwuma se be ye anyinsan menti ma misika na me fa nkoto aduro na me nom se be ya ebedwo ade na no se be ye anyinsan bia emba oso ka asa no ena owura ne se wo de ko me de be ma wo ko me de be ma wo eno ano no afei bosome ne so yese kim kotokofo amapa ake ne so wambudi wafeli wampie awa no frɛ no no tie de oyeye no bra asɛm abo results has come say de edem ana omko nurse ni bi ho the nurse ni no
ene kan say da bi o ngoda enti say me yama na wa anwo a ma ye bone da bi abebo me din say nurse ni bi na yi me bagu ye enti ye no awura ne so wodwen ho a wono hu si wowura no wone obi wo ho ene wono so opese osua na adwuma enti ne won de na nyin say yigu no nanka na ni je ho ene ofiri ho no okọ ni kurom to okọ ni kurom no okọ nurse ni bi ho no okọ na nurse ni say obaji na 3 million enka ne de no na ma for de ne 300 ene ofiri wowura no ka chen say chale mabo na say na o mo kan ehwa no say o me de be sendo okọ ene kura so amo ma me mo amane say yo o say ya malaria said the omo kan no afi che no ma me mo ne ko na de na wo ba onko na onko sua adwuma den afi de omo hu ya ne say eye nyinsen nti ya wetwa mu no ofre owura no e ka kire no owura ne so ka kire ne say onko yimu tisi wanko yi angu ne de akwara no hwe no akwara na nya afi ani akire ene osan aka say obeba kumase no oba besua adwuma oba ye no ena one ne bra e de akwara ne call papa owura na one ne wo ye no say oba ni nie tisi me de naba nti hwe na hwe oba no o se ani ensu obo wa obo krachi ni di na tem papa ema bi kan o ma me ne o papa nyina se adenti na sa abre no ma anche no na nei ena o meka o munim nyansa anko ma che no so onye jimifua enka bra wo ye ne sa no ko mo che no nti o ma me mu nyina anka hwe ne de ene o so wo ye ni bia ni ti a watwa mu no otena sia entena o se da bi kura na nya afe ne fa nti o de bedaye se yen kan kire wo wura no se nyinsa ne de woni na nyem ama ye de ba fidie so ya be kan ye to yensa afre wo wura no no wo se woni ha watu kwan o wo bia bi obeba nti amaya anka hwe amfa ho e de to ho se ebre ni du na wo ba na obedura na anye wo bia no na waka me yate akra e na ma ene ewura no wa ha owura no so wa ha okay asem no enkomobo no ekoso no Chei Thomas aka Awuche one jatabanya nkita ho so peso do so bambi na nsem ne bi wo ho no awura no kananya no kre entesa awura ne di tro e di gu ne so o kire ne fa bi ma me ka se da bi enya fon so nkomo enti owura no mehia no ha ampani ampa ni nuane ampa da bia me kasa asem wewe afidie so sese wo ya akwada na wo panyinipa wo fia eni die bia esafata no fama sa panyinipa no ena ne papa bia oye panyinipa papa no ye panyinipa sabe panyini wotena fie mankwada we na nkarefo ne ye kan na nkarefo Krobea sante na nkarini number 1 number 2 Jataba na nkawini number 2 number 3 abusia panyi oba de achi ame watena hwa ma ono awe na nka wo nga ho bi sa won so we won wi anka sabe nka bi tu wo no fo enti panyini no e de krach no ena wiye yi aba yefia ha enti de na opese oka on phone no ena me masa krachi akonya because I learned say opese oye posmu ana ye kan say DNA okay ewa akwala ne huhum se akwala no ye ne ba me da bia me kasa be ma bia no se wo ho ede na wo ho ode a nka wo madie ne ye de nka ye eya ye nka ne first one for no nka ya ye na wo ya ebeboa wo enti ene Awuche wa ha Awuche o ho te say onko live na be kwan papa ba me dika kasa ni ma ya dika kasa na wo ba sa na wo se wadana ye frɛ wo frɛ wa kra wo frɛ ka se wo bibi kan na meboa Awuche hello kache yi fatumi ameso o de fatuma ameso afa owura hwemanim bra abaya we wa repu ne da me repu no but on say me ne papa ka yem pese be ko afidie ne so na edinkan koi tieme me ba tobo edinkan koi enya wa na wo frɛ ye wo fom sɛ abaya ni twa ntro bebre de gu so me ba me kyerɛ wo yen ye mmerɛ ebo yadwuma ne wo ban no mama wo sa de no a me ba tobo sɛ mama wo sa kwanya no a emra no kura di me
enti de na wo se wo pese wo ka ansana asem no kura no papa bebe mu no na ye de asem a abaya we woto ne mona oto ne mona hello krache ewure woto ne mona krache ewure woto ne mona wan to ne mona ewure wo di sumye kata ne hwene we de wo ye wo ya mambo afu wan hwe ya asem befa abam fremem mama me kosua na me fan kasa na fa kasa mumpe kosua ma me mumpe kosua ma me pa chao mumpe kosua ma me ewure wo de ho akaneda me de ho akaneda entu wo bekuta kosua wo gidi se kosua do enya wa kwan ba na afa so ade ho kan no da bi o ono betwa ntro se de na ye no kore no o kan ne won fremem entu wo nso kan no kore no na mintie na matwa Nyankopon anim ntro aha de na ye ntro no de na ye ntro no ka kire me na mintie trache hello chei krache abaya owurei odisumya katawa no dai mpachan odisumya katawa no na ye hefa na ne dem ho no so kura kosua so de kasa se wono won fa sumya katawa no ne onaya wu be som sei on fambra mepe on fambra because oye na make sure ni say onjai when fi me na make sure ni say instead so be ni gidigidi ni do onjai na me njai me homa no onu eni ebisa no na me njai me na me jai me homa no ni me ye bibi o shell ne ne oda ye o shell me wan kama man ti ase bisa ni say de no ne me dan oyi me ho ana oyi me ho bisa no so oyi me ho ana me pa cho o de fa kama mo me mpe ba bi a se suma kwa hene kura mo me enko ni nhwem maye yankwa day o se mi twa ntro no so twa ntro mo mi nhwem aha ewura na kana sem na sem na o kan ye no me ba obeka no afidie so wo se ye ntro no watwa enti ni ntro na watwa no wo na onim no kure no ka no kure na mintie no kure na wo no ka na mintie ba bi adun de men ka hwebi mu master monfre police man mo de monfre police man monfre kotum because seven some phone akrachi wo pesu de no dan na ye ka asem no wa wo ye nipa wo frɛ ye na o ka tie gata ba se wo pese o ba be kasa nkwasi asem na ato na wo ye no ate wo ye nkwasi asem na ato na wo ye no ate wa bodama na wonim nyansa wo show bi ba na oni ne da wonim za wa repu no danu nya wa na afrɛ ba off air e ka kire ye sa wo pese o kasa na dan na pese okasa ya ka kire osebra ya ma asa akwanya no kama sama afa na ato odi nkwasi asem de kire ye wo kwa sha ga no mfa no ananim sa nkwa na ye bema wo ye bema sini obi ana wa bawo dam wo ye bema sini obi ananim nyansa sini obi ya ne ayete ya no sabe ye nkwasi afo ye nim nyansa wa wonim nyansa no wo wa fra ye wo off air aka kire sa opesa okasa yama sa akwanya no betina ho kan ye na pesa oka wo se ntro na ba ye yitwa de na ye no kre kan no nso ya asem kan no nso ya asem fraka kwasi asem ka kire yama police me chew wo se oba ne da ye no nya police da be chew wo ko gina ho no ne bre anim ka kire ho mo se wo mo nya jimifu anka ye ne sanko ama police ya be chew no na onim sa ne ye de adana mama bi din sam fodi gu mama ni mu asesa o mo frɛ post na post me fa sakra chiwi enkwa siasam na boy weti ona wodie no woni sum ya kwa kata oba no ene oba fa no nyem no wie na wa sa begina no wan sa ba ye dia wo ye de kyerɛ mi panjiri be na di na kyide ne ba oba de akyi ame akra oni opani ni na o se na owurei na o ya asɛ asɛm no sɛbe pani bai ye adwuma no ye wo ho nhyehyɛ ana na afidie suwa na ye bɛkasa ye ana wa wo frɛ ye sɛ kani di ntro ama eduru sɛ fon ayi no kra no ɔno akra na frɛ ye sɛ wo pɛsɛ ɔno so kyerɛ ne fam ɛne ye ne sɛ da bi ye kyerɛ mu a ɛwɔ hɔ a enye ye ndi wo de bra sabe na papa ekura ante asɛm no endi sɛ waba na sɛ ya ma wakwanya no a ɛwɔ sɛ wo pa asɛmpa bi na woka ansa na wo papa bɛbɛ mu a wabam endi wo ba office na wo bɛka sɛ waba wo bɛgye atomu no
ye ni yetiefo na ye adwuma ye ntimi ntena office wa office ne ka asem na asem ba ye kan office se ya fa ma ha dia ye nya dia bandi yetiefo opedi etie edi ha na obi a wo se cheopo wo beji atumo o di ansa na wo papa abam wo papa ye nim no edi ye ka asem wo office ya ye different from her and asem no first one na ma akwan ne de ba afidie so ama afidie no kwanka wo pa kasa edi se wo bedu na se ya mfa wa ma mebusa wo hwe kura no a ebi kura na ye ne ye show say ebi kura ni etwa ntoato so anka wo asem bia ka wa so se abaye yi twa nto bebre edi ye wo se ye ma wo so kwan na so san wo ho adai ansa na wo papa beba mu eni wo papa be kan ye na se wo papa no boa ni ye nnai e kira betuma gina ba bi kura ka za nyam na me kan ye wo ye adwuma ne ye mra enti nka se mo ba office na mo ne me be kasa ai eni ebi ama mo kwan ebi wo hode a ni mienu nyina first day na ye frɛ wa na aba ni esi office eni ye kere ye etiefo ni mo we dey ye dey aba me etiefo atie ama nka wo kasa enti amafo kra be kasa yen ebi a ya ama wo kwan ama wan kasa enti ne ni wa ni ni ye na sebe wo hye oba eni oba da hwe o eno kra no enye sebe enye criminal record ana wo hye oba enti se wa nhye no a wonkyire mu a wo no ene sei wo se ya ma okosia me se mo ntokosia mfa me kyene nsem no mfa sa kosia no nkasa sebe wo te radio so wa asantemam wo pri kosia de akasa ye ne ebeboa wo se wo pampanyimfo a ebe piepia wo yempia wo nkakra enko gya wonsi ni patenten ko ho a master ye beboa wo sa kwan ne so papa ma wani nsade su ne ban kakra wadan na die wo dem ha a kire me ni matiefuo nyina e kire se abaya wei one ne bra aba ho ma wudi wo matem ampa wo ka kire wonom se wonom nya jimifu anka wo ye ne sa no nko o me kire wampa abaya ne wo usika se na ade akoma no owura awuche momfa ni foto ntoso momfa ne ntoso na atiefuo no momfa ne ntoso gya ne wo ye no sika se na ade akoma ba ya no ye nyina ye mema ni bitese wo be na bi atumi kwa ahohiahiam na mom kasa ma wano asem nye de opanyini wo banie asemi wate pen onte da se woni abaya bia wo de di kane a wote ye da be kan meti an se me won kan frame ka chem se me ba no e na ba radio station se ono abaya bia wo na won hwe akwala no nti me bra pani ne frame bo mama ne ono so oni a oni se bia me ofie na me so won kan mo mani mra ne nim kakra mo mpia na konwa ne mra afa on sakura aguso feel relax na me so won kan tim ofre me ka kire me anam je so eni on fa radio station no omo number ama na me frɛ me ban se esi asem se ni si ba me minim ho asem no si anda asem se na ba no so ne fa radio station ni number ma me na me frɛ o na me kan je se me won kran yakopon ya aduma fiada dura me ko ho me ni pa de yempo se bi edu enyina nkakra kra sa ani edi na me wo kan we kire me kan bia ma me duru po ye edu akora we ni hwe sen bitima hwe na ma ho odi ndiaka because one kasa cry ni ma de brem na otu ye because na so cry tisi nti why don't you say me nana ni a wo ba ko twen akola no entan ye nko yedi ni ho david if ye de yempo nipa nti so ba no matib me pege ni number na ma frɛ na ka chi no ehwe eni hia no se ne be ya ono bitima koye na dwuma na ne ba no so ho ayede ato no na wanya agya so ayede ama ne ba no nti me na mfrɛ ko kuna da na mte ti afinu yese enko ho ukɔ hɔ a na wankɔ hɔ basima kɔ nam se mpenkyire mu bia wankɔ hɔ a kɔ papa ka se mi kyire mo si nyansa ni nko na edi nyinsa hye no because wagimi obi na hɔ di nyinsa be hye oda nti oba afa ma du a hɔ di onim nyansa na ɔde nba ahye nti so akɔ enu krɛ nti di nti na akɔtwe ho ntan jai mi a me ba be company for na so ma kɔ strasem na be fie se ne be ya mi a no even kro no ponso mi a me hwɛ me nana ama oba no anya hoto na akwara nso ayede anya hoto ani se menyankopon adomagi bedu no anopa ka guma esi e ba mo na so na mahwe na mabo ase ne be ya dia so ebe ma akwara no ne oba ni nyina na mi ama taking charge na mahwe me nana so me ka kire mo se unya panyini padi wachi wo wase mu eboa wo
na o be ma te se wa o ti hoi me manyini sene wo manyini sene wo mi wo mfinhia duonum ne akire wo beto me no abre na sebe me na wo mfa ni die kura ama me a matie fu etie wo mmere wa ne nkokora judges lawyers na nanom na etie papa wadama nanono ye di nkomo no ono afre ba mu sa abre no so wa adwuma mu ewo esrem ho baabi no ofre ba mu se abaya no nsemo a oka no ebi nya nokore enti sa da nokora no oka se ye ma na kwanya na nko no nso nkasa nkyere na semmu ne asiwo bra ne fiada no a waka no nyame boa na obeduru a de ya atro wa awura na semmu na de opesa wo nso kyire mu de te wo hu bia no ye be ma sa akwanya na agitu mu enei waba awura yi te hasesi akora a wo kasa no krachi se dabi nya nokore enti nya nokore a una unim de ye nokore ka nokore no kyere ye sebe ye nipa asem utie fa na wa ntie fa ubu ntanchia enti wo de awura ya kai matiefu asom atowo no mutrim onso kawo de ebia de awura ne kaaye no na nduro bi wom awura no se o hye no de sumye kata ne hwene ya wu mia no ne homete enti sebe ne dross na mo ase kura no wa nworo wo be ho to baabi e na afo so hye no ne daye wo ka asenka nyinsa no wu ko yiagu ene ye call baabi first one nipa ni two ne for say e ma ne nwu no ya akora wo ko ni krom nurse ni bi wo ho so on de obeye 3 million first ka send the one fan send wanyem bra wanyem wa bisi sabri ni once di kura ankwa abaya ne ho enti wo ka se opese onko ye DNA wadama ona ade ne baaye DNA wabusa no DNA waka se DNA no obeye ready a onka na ye ni nanim na akwada yi yenko yemfama no oka ade yen akura se bebru se bebi e chira bwa ho ande sa wa ko fo ba ne nyinsa wi de one nyinsa se wonni mu bi dia yi different odi kan onu odi kan bo amane ama se ne wa wusi kan asemi wo wa chere bebi se bia onko yesi enti wade no unim dada enti nya fe na abetra be ka chen se mi enko yidi ni eja obi nso tumi nyim obi mu obi de kwhye obi enti die ne de eya mi akora mi encourage mrante ye ko yedi ni mpo a we bin kwa se ye kokora se nya wodi mpo a hwe ba bia wo akora na ma akora na nyina du hwe ka wo no aye den abo enti se okọ yedi ni kora na sa akora na nya wodi mpo a ana se okọ yedi ni na sa akora nso ye wodi a sa aka ni nyina be kwa akopese wo ba betu ana be pesika na tuaneka ansa na waka sa akora no mfa no enti oba no ya de o baby enti de odi abrown na so so no heden no to so enti DNA no ne kura dia me sister se be DNA bia mejeminana behwe ti wonya sure say wo so obayi nso so akora sene be ya oba ta no so odi akora no ba asasi so onso be nyemu na anu awre hosemu awura yi kaaye e kire me amewre ho ye wa akwada ne hwemu wonim de ye ni nyinsɛn mu kwadu ɛna no ɔtɔn abaya ne ka nyina no ɔte afidie yi susu na obawe sebe onim tumi a ɛwɔ mmasu especially so ɛyɛ truly so de nafa ɔyaw mu na so ma ni sugu so abunkoto de pa ne kyɛw enti krachi we wo badam nim so obedani ani so ade de ɔtɔn kwadu ɛna ɔtɔn uyi no to nkyɛn ɔwɔ akwada we ma akwada ni nya abosumi mienu ɛna ɔhyɛ ase sɛ wɔtɔn kosua aya no ane mako na amanfo odi natem wagimi wonim nyansa akora ketewa we na ne nam awia so tɔn kosua aya no ane mako enti obi na te ne ka mu kɔ no ɔse awura adai ɛde ehia dono nko na akwada ketewa we wode ne nam awia so enti saa nipa no ɛna wɔ hɔ a na wɔtwe na watwa ne momo kakra wɔ hɔ a na wɔtwe saawo ɛde abeduru saa mpempenso yi ɛnam saa nyinsɛn we hunti ɔne ne maame kora sese wɔ mo ntam wasɛe akwadai awura wato ni didi be na ode ma no emra kwa mu kura no so kokoduru court wo criminal charges ya yede bebo nyina na mebubo bisu kire wo yo sa wo na wanto akwada di a de court de be yew no de court de be yew no de court de be yew no a wote a wototo ayampia ene abo de ba park so se moma police for mecheme no
the court de be yo enti say ure tumi ko kanasem kasa sa kwan we na afa so ene ne da ye ne nyemoye na beduru sa bre wo nhwe no mfi no akwada akora wo ntu ne di a wo jiri sa de ne beto so wa ware bi o ye nyina nso ye mema ne bi asam no ye ka ye nso ye de ho hye nipa ne nso mpaboa mu bi ekine bi asemunti oba de achia me nkasa bi akra de wo mu ne die ne de be ye nkasa bi ye be hye no ma na ye papa no na e kasa ma no me nkasa de papa ne ka no me ne nya adwen ba akwa owura no suban a wada na edi sesi a ne kire se e be duru bebi no betima kasa papa ne se enye won ne se because o timbe tena ha na de akoso nyina se papa kora ne wakasa ofitie mu a enka be duru anka de se mpanifo mpam chewo me di dwato asi papa so e na me na bantim adaroma mo papa nkasa bibia won papa ho ba wo se wadi kan ya ba yi nti no won kasa enya ade a wo be kasa biewu ye ma pose mechewo ye ma okosua ne ade a it means say papa yi mom na e hyew say ye biribi na wo ankasa de wo wakoma ene ne wasusu se obeye e na papa yi so wo menye enti die na ni de ye free he ya no ye be ma na ye oye wie na nya ne ba onko ne ba bi say ye ne ba every day one e ka abayo na ba be pemu na nyina ye be sesen na watua na ya hye ne se de mrase no ama na to akwada ni din amamre ene emra kwa so na afi ya to aso ho because esi an se amana anya die ne na ase papa ne hye no endisa nyama we nyina de ntimi nka ehye tirim se enya wono a na papa ne mom ene ehye no enti ye die ne na prove se eye wono a de a ene na mra bia ho bia no ni ya sha ase from day one a wonyem ye so ko hospital a be pem ene ko wo ye na wo ye firi ho akwara na nya afe ne fa na bia ni a wadie ene ne ntade a wahye ebe pem na nyina ni asese ho ka ama no na watua e di ama no entidie na ni de papa ne ka se o ma ye nya me ntiase efiri se owura no a onka hwe nkire ye se eye wono a ana se enye wono a o se onkasa endi obi a wankasa de ni nsusu ye woni tirimo da bia me ka se mo se Krobea sande kotoko se obi a ofiri ade a ontua no obo no bo a onsent so phone we ye say o si 20 million o se fama me TV ni ye say o si 50 million fama me we ye say o si 100 o se fama me obi gina ho no obusa ni se kwasi na de obo wade a onsent so o se hwe na me ye se ma ya ma adwen se metua ye ho hwehwa ni se obegi akọ enko obo ye na bia opie na no ka bibi ya e kire se wanu no ho ana se eye no kore se ade no obeya papa we emrant mi fa ne ko ba ya dabi sesi a wono obeji atum se mehwe me nana ene ayi no ekoduru ba bi na se ahoɔden ni hɔ na se ontumi nya wo de ne famra kwa bia so enye yie de ye de ne famra kwa so eye yie no ɔno so de se o mie na no nka se ane eye ɔno a ana se nye ɔno a de ne so obeye se onye o se onkasa ne de eno de be mamra no ahye no no aye de ne no owia ne atoa so afiri o se be ya ye benya ba bi di ye na yesie because enye ɔno ne ye hye ne se wonye sie nyankopɔn kura bebusa ye na emom ye die ne no na prove say ye wono ade a ene na ye nso so ye de niam egu na kwa mu a na ye de egu na kwa mu enti akora me de me gina mu se die ne no ye nkoye efiri se owura no onye krado se akwada no wode akoma pa ebeje no mpo ene wasere nhira pa bi ede ama no suban a wada na di wa ha no mu sesi a ne kire se enye sa akoma pa no wode bae na emom papa no mom ena ehye ne se onka na no ntum na ono abehwe ne ba no obehwe ne nana ndi papa no ena ebeje ahwe no na enso so ensan se embra no ho ne apese embra ne ye na adwuma ne de papa no waka na enso ye gitum anye ye akoda no se obehwe no de ye na mumdie ne no omenye ne ye wie ne se eye ne nana no no ohwe no a no wanya ahoden e de ahwe no ye pa ndi akora eho no mo e de no on se asemi ba ye nyina papa yi de me bo na ba so because asemi ba ye nyina papa yi oni muda obi na ti na fidie yi so o ena onua na ti afidie so na ofre papa no endi se owura ne ba afie ha no omko papa no awura no ene no ko ene ne nua ko ofie ho na de esi ye nyina papa we o man kan hwe anche we kura je se owura ikura ne papa na na ji abo afre sese ya sana hene o se de krache ne ye no eye na hi na wanhwe ya asemu wo no abeto adi ayo ai o se krache na nhwe ya
ono ofre ja tabasisi obeka na nya nwanwa ose wa hwe yo ya makanya ka gate ya ne ya ne kanya aposifo na kwa ne betuka abasisi ya na obefa nako enti die ne de ye beye die ne de ye beye ye wi a akora na ya to aso se papa ne dwa ato ano ye besomu a ye somu se ye koye die ne naba ye ba emra no eso no mu wi a eho ne yenso ye be me na hu ne gina bia. Okay. Papa wadama uni panyini pa ufia obre. In fact ene wadai maturity edi wachire se oye penni na aye papa no bia de waka ni nyina no opanyini ewum na se wo hwe de obai oyo ye no a de awura na ka no se yaje awura ne de ni nyina di se ye no kore se obehye oba na one nada na ubewie wanyem no na wonhwa akwada no wono akora na hyase no aka se obeya akwada no DNA kire se onim se akwada no de enye ne ba sa abrantie yi se yebetumi ekura ni mu pa se no de ehyenitrim da na tikose akwada no nye ne ba enti kosi se wo be proof ne ho na wahunu se akwada no ye ne ba no wadaroma enhwe de nhwe papa no onfa nhwe akwada no enti de wo ka ni nyina ne wom mintu anummu kire se wadam panyin ye di nemum menso mesre na maka kire wo se DNA no de ye beye ye makrache no yenye no se ye yakura no a ebeboa mu abusua no ebia meka sei for you may know abaya no wakofa ni nyinsa dada kire se no owura inim se girl ne wone boy ana ono ene girl no ene ne boy ni nyina ye conference call emo omo kasa wono aye futufu a wuchei yeso no otu omo fo papa wono atu omo fo ne boy ne kura otu ne fo a wuchei o otu omo nyina fo no bia na wunim so wo boy girl ni nso nim se won so wo girl ya yeso ware ye kura aboso me kura maaye wo enka abaya ni so wo ba betia wa wade animu na soja ni bi ne tu ne fo se da bi girl na o ware no ono nye wo bone boy no na aye wo bone a one boy ni mum ena eni ena ama na ma se wo ba betia aware animu enti wo ba no ehyenitrim da na tiko se akwada no nye ne ba se minim se wo okunu na wo ba be ka kire me se wo ne menyemo a sabe ensini mitrim uni ukunu na da soriye mi ebia mi bepe bi twae na wo be ka kire me enti proportion mu se percentage ye wo ho se uni ukunu na nyem ye high enti ene ye fakoshe ukunu enti wo bai wadama de wo ka ni nyina awom ye mo wanu ntungu na emum die ne de ye beye. I rest my case out of for oba de any production money papa yinhia krache na nto nanum tio ono a na be fa saa aka no yenko ye DNA no so ye DNA ni wie enye ne ba onfa ne ho ne ka kura wasan abo akiri utumi yire ge no eje ne ka na emom so ko ye DNA ni wie na dama se ye ne ba eni ensuade obeda na die afei na me kire ne se mani nsuade me ye basa wasa wo krache me ye panyini basa me wo ka kire me se madwen ye kura mempe madwen ye okasa madwenya na anu akwa bi sia me wose anana da wo hye me se menhye ade afre ni wisie menye bi wo me wiase da woni me nam yei wo hu me sa bi da menye bi da wati ase na mum sesebe obaba bedan sa suba wo ye di wo do ye sei no kura no me matiefo na wutietie o manim adofo ne ade hye me ntena hoda emu obi mfa mo atiefo manim nya fom me ntena hoda eni basa ye bia mni nipa beye ne beye enti mua na meko na me de mamo kire se me makrachi e me dan sa ni amo ho e de no emfa nkire mo no wonsore nko e basa so abeji 3 points every year studio na de ko wa beji 3 points na every year studio na je se atie 40 fie na hye wo makoma no omo yawu e na amanfo frɛ kra na je abo ka se wasemi wa hwe ye obeto adie enti oba de montena so sese ya tia omo nhyada ya de koye DNA no na mo mamente na menka nkire matiefuo bio se da sei na krache na hye
ye kofa ne sampro ni afa akwada ne sampro wadama mintu anu asemungu ejina de wo kan nyina ejina na emom DNA no de enu nso jina ye beye na aboa. Therefore this is my case. The judgment is here. Enu anu no ma sorry sa case we so obo monya ho adwuma se ya na mo nsan fa reply ne mreme. Therefore me man kasa biem wo de me mpɛ wa no asem kratie o be ka de ye apomode wa wani tia stories no senia esikoi ne na me nkasa ho bebre se wa wo yoba na so wa story we ana se wo ye abrantie na wo so wo be ye dia abrantie we ye yi a menua emwa wo san hwehwe se yemfa no police station chese eye no se chese abayo no ompe no enu nti o ka bibia na koma beto ne yem na se omukono kro mu charge wo se eye rape wa san nyem no ni nyina chi no so a wonya wadwe so obehwe no menua se bema ni ufia na yebu yi atia abema ofia nka police ni kura ofia nko chi ni tum keke e panish no. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.